Ɛwɔ Sompa 93.1. Join us live on Facebook. That is Sompa 93.1 on YouTube, Sompa TV Ghana. Anɔpa yi yɛde ani ɛkyerɛ Northern Region. We're going to all the five northern regions anɔpa yi ntɛm so. Ɛno nti no, mo a mowɔ Northern Region, yɛbia ahoma no atom. Woba a mesrɛ wo TV yɛ ano ama volume no akɔ fam. Obi wɔ hɔnom a na ɔpɛ sɛ ɔte ne nka wɔ TV no so ansa na wasan nso so akasa. Ɛba saa a, ɛmmoa. Yɛreka yɛn asɛm anɔpa yi, ɛde asɛm na ɛwɔ Ghana a wopɛ sɛ wo nso kyerɛ w'adwene. Yɛde saa platform yi ama Ghanafoɔ nyinaa. Mo a mowɔ amɔnɔne, motumi frɛ ba mu a yɛde bɛma mo. Ɛɛ, wotumi frɛ firi aburokyire na wotumi tɔ mu a. Numbers no yɛ mmienu, 0551 931 931, 0551 931 931, 0548 931 931. All the five northern regions, Northern Region, Northeast, Upper West, Upper East, Savannah. Yɛbie ahoma no atom, yɛka yɛasɛm. Woba ahoma no so a, sɛdeɛ mkae no, na wama wo radio no anaa TV volume no ɛkɔ fam. Hello, good morning. Good morning. Mepaakyɛw, hwan nie? Mepaakyɛw, mekasa firi Tamale. Yɛfrɛ wo sɛn? Adɔ. Adɔm. Adɔm, ma yɛntie wo anɔpa yi. Mepaakyɛw o. NDC foɔ no, wɔn ayɛ sɛ Kwaku Ananse a ɔkyekyere nyansa nyinaa kɔ bɔɔ ɛbɔɔ ne yafunu mu a ɔsɛ wɔde foro dua. Wo ɛnna wo ɛyi kaa no inside deɛ wɔntumi twa baeɛ. Kaa no ankasa ankasa ɛyi no. Kaa no ankasa ankasa no. Ɛndeɛ wɔntumi twa baeɛ. Wɔn kaa sɛ wɔn nim nyansa kyɛn wɔ biara. Ha? Wɔn kaa sɛ wɔn nim nyansa kyɛn wɔ biara wɔ asase yi so. Ka inside na wɔn twa baeɛ no. Na inside no esisi kaa no mu anaasɛ na esisi kaa no akyi? Ha? Wɔn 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 ka sɛ Ghanafoɔ no yɛgyimi ama. Hey. Ɛna press conference wɔ wɔn kɔyɛ yɛ. Deɛ wɔn nim nyansa ɛna wɔbɛ ɛgye wɔn press conference na die. Ha? Ɛyɛ adom Yɛnim nyansa o. Abotrɛ. Yɛnim nyansa papaapa. Wɔn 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 yɛ yɛ sɛ biribi saa. Ɛna press conference a wɔn yɛ, wo wo te akyiri a wɔatumi hu sɛ wɔn a na atwitwa adeɛ no de ahyɛ mu. Ha? Press ɛyi ɛyi a ɛbɔ a yɛtumi stop no ne obi obi abɛkasa. Na ateɛ no nketeɛ gyina akyire ne wɔn ma commentary. Saa ne yɛyɛ yi. Wɔn fɔ wɔn wɔn fɔ wɔn nyansa ne nante saa. Dɛbi wɔn nko a na nim ɛto atwa. Mate. Hello, good morning. Good morning. Hello. Good morning. Pacho, hwan nie? Good morning. Maka kyerɛ wo sɛ mentie TV no, ɛne me nkasa ɛwɔ phone no so why? Hello. Yɛfrɛ wo sɛn? Eh, na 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 Kulebi. Wofrɛfiri he? Mefrɛfiri Techiman. Natwɛ yɛbɛba wo nkyɛn. Mese Northern regions, Northern, Upper East, Upper West, Northeast, Savannah. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh. Morning. Hello. Yes, sir. When you? Ah, Kwadwo, Kwadwo. Memo achi o. Hello. Okay. Good morning. Good morning. Memo achi. Hello. Yeah, good morning. Good morning, Nana. Mepakyɛ, hwan nie? Mepakyɛ, frɛ me Ɔpɔn Pepra, mekasa firi Savelugu. Ɔpɔn from Savelugu, ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Mepakyɛ o, wei deɛ Safo Patrick na nka mepɛ sɛ mene ne di nkɔmmɔ kakra. Mesrɛ no, ɔma n'ani mmra Asante Regional Youth foɔ no. Emu bebree teachers foɔ, wɔn de atoto akyirikyiri. Yɛpɛ transfer koraa ba yɛ kurom mpo. Yɛayɛ adwuma no more than 4 years. Yɛpɛ transfer koraa ba yɛ kurom. Aba abɛto aba no because eduru a ɔwɔ sɛ woba bɛto aba no na wo saa return back nduru koraa na yɛnyɛ den. Yɛ yɛmaa kwan. Ne nyinaa mobɛtumi a provide car aba abɛsi hɔ ama yɛn o, but sɛ yɛreba a, yɛn lorry fare sisi a woba koraa woantua 1.8 koraa no a, wontumi mma. Nti ka kyerɛ no na wɔn ne directors no nkasa na wɔn release yɛn na yɛ time aso, yɛrebrɛ. Ɛda mo ase. Okay, Ralph Safo, this is an SOS from Savelugu to you. Atikyafoɔ a wɔakɔgu wɔn nso wɔn akyerɛ adeɛ saa wɔn yɛ youth wɔn Asante mantam a wɔn ba bɛboa abatoɔ nso mo ayi mo ani ama wɔn nti mo ne directors ne nkasa anɔpɛ. Ralph Safo, megye di sɛ woatena so pam. Hello, good morning. Good morning. Yes sir, mpakyɛ hwan nie? Yɛfrɛ me Ofori, mekasa firi Tamale. Ofori, kasa. Mepakyɛ wɔ mebisa questions mmienu anaa mmiɛnsa bi. Yo. Ɛne sɛ, mepɛ sɛ Ghana constitution no, mehuu sɛ presidency no, wɔn mu ɛkɔ mmienu anaasɛ yɛkɔ baako pɛ? Sɛ president. Deɛ ɛtɔ so nso. Mebakyɛ ɔtɔbo deɛ edi kan wo se president ayɛ dɛ? Mɛsɛ constitution no, ɛkyerɛ sɛ president no, wokɔ bi wie a, wosan tumi bɛpene? Ai, mɛtumi ayi wa no. Ayi ma no ɛ me deɛ. Okay. Asɛm no ne sɛ Ghana mamara no ama kwan sɛ wotumi di ɔmampanin mprɛ mmienu. Ɛnkaa sɛ 8 years sɛ gye sɛ wodi no 8 bom. Mprɛ biara no ɛyɛ 4, mfie 4. Nti wodi mfie 4 no na yɛtu a, wotumi saa bɛdi mfie 4 ka ho. Na mmom sɛ yɛwɔ ha yi na yɛwura Tamils wuyɛ no, ɔn sɛ na watwa mfie 3 no koraa ɛyɛ awie. Sɛ otwa mfie 2 ɛna ɔtɔɔeɛ a, ɛna nka ɔmampanin dadaa John Mahama bɛtwa mfie 2 a, mmara no ka sɛ watwa mfie no. Wate aseɛ? Aha, mate ase. Aha, eti no a case study yɛ ɔmampanin John Mahama a ɛka abosome 6 a ɔbɛdi mampanin. Wontumi nka sɛ watwa mfie no. Mmom sɛ nka ɔmampanin ɛbɛtena so 2009 no ɛna ɔkɔɔ ne kra akyi 2011 a, nka ɛbɛka sɛ ɔmampanin John Mahama atwa mfie 2 aka ho deɛ a, yɛhu no sɛ ɛyɛ mfie 4. Baa wei deɛ na yɛ bosome 6. Ɛno nti no ɛma no kwan ɛma otumi saa toa so kɔ sɛ ɔbɛpere adwa no bio. Afei wate aseɛ? Aha, mate aseɛ. Wokɔ san toa so mmienu ne yɛ deɛ hia. Deɛ ɛtoa so no, ayɛ deɛ ɛnyɛ question. Ɛyɛ sɛ bi a mo interview bi a ministers no anaasɛ obi a na mo ayɛ a mo sɛ yɛde ne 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 no ɛɛba na mo ne no a wɔde ba no, sɛde ne nyinaa na yɛkɔ sukuu papa. Bere biara ne ne no a wɔde no ba na wɔka no borɔfo, obigyina hɔ a na wɔka no borɔfo. Ebi nso so a nka bi a deɛ yɛbɛtumi aka no, wɔno ka no borɔfo, yɛnte aseɛ. Yɛ nananom a yɛwɔ wira mu yi, yɛnte aseɛ. Nti nka yɛka na ɔka na kan a, nka mepɛ bɛka yɛ. Nti wobɛsrɛ sɛ nka ministers no wɔn ka nsɛm akyerɛ Ghanafoɔ a, ka wɔn nka na kankasa no na obiara nte bi. Anyɛ ministers nkɔ, obiara a yɛbɛyɛ interview no a ɔbɛba no a wɔbɛka. Ah, oh, okay. Na sɛ ha deɛ ɛyɛ a yɛma wɔn ka Twi no, wɔn ka kankasa no. Ne ne nyinaa na wɔn ka. Nyɛ ne nyinaa ɔho, mate. Ne ne nyinaa wɔn ba yɛ ka borɔfo Mate, nko ara. mate. Ɛso wɔn varsity fo yi mo borɔfo no ne ebi ne yɛ deɛ. Ɛno ano no varsity bɔ borɔfo nyɛ efie efiefoɔ deɛ ne bia. Ɛgya, mate wase anɔfɛ bi da ase. Hello, good morning. Waka nipa pii asɛm ama wɔn paa. Hello. Hello. Mepakyɛ hwan nie? Ɛfrɛ me Prince. Prince firifiri hen? Sɔla. Sɔla. Prince, maame ntie wa anɔpɛ yi. Ɔman wei deɛ, mekyia wo ne wabadwafoɔ nyinaa. Yɛgye wo so. Na the problem is, menim leaders na wɔn ɛyi ɛ protocols a wɔn di Akufo Addo NPP mpanimfoɔ no. Adi nti na wɔn ma Bawumia ɛha ha saa? Because wɔn apanyin mu kasa ne tɔni na nowadays no ɛma Bawumia campaign yɛ difficult. Nti I would have wished sɛ nkɔkɔ advice na ma no biribiara outside the yi wɔn ma Bawumia nkɔyɛ, because they say no Bawumia ntumi nyɛ campaign sɛnea ɔso ɔyɛ, sɛnea ɛyɛ yɛn nyinaa yi ho no. Ɛyi mo betumi de mo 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 Asante region sɛ mo. Hello. Oh, kafra. Hello. Hello, good morning. Good morning. Me pacho hwan die? Bache, nkasa firi Yendi. Yendi. Maame ntie wa anɔpa yi. Mpacho wo. Nti, sisi a 4 years na papa John Mahama so wɔ bi deɛ no. Obi wɔ hɔ a, nti sisi a wɔdi adeɛ no anim yi a, yɛbɛtumi akɔbisa ne deɛ bi. Ɛde ade ne yɛbɛbusa no. Ɔno sisi a biribi anhia no, ɔbɛdi no 4 years. Deɛ ɔpɛ sɛ wɔne deɛ ɔbɛyɛ Ghana bia a ɔpɛ biara ɔbɛyɛ no. Ah, ɛfiri sɛ wɔmma hɔ mɛpa wo kyɛw bio, wɔmmɛyɛ hwee ɛma wo. Na ɛde ebiem biribiara nna n'ani so sɛ wɔbɛyɛ biribiara ama Ghana. Tama no wɔpɛ 4 years koraa ka ho no koraa no, wɔka kyerɛ yɛ sɛ wawe dompe no ama no aka kaseɛ. Nti sɛ ɛti ano ɛde ade paa na wɔbɛyɛ ama Ghana. Wɔn a na gyina hɔ ka kyerɛ yɛ sɛ 4 years wontumi nfa nyɛ biribiara. Ah, sɛsi a ɔba a, first year no wɔntumi nyɛ hwee, second year afei na no wɔbɛyɛ yi, nti 2 years na aka no ɛna wɔde bɛba abɛsesa Ghana anaasɛ wɔbɛyɛ dɛn? Ah, monhwɛ ɛkwan paa na n'adoa yi agu ɛyi yɛn di ɛyi masa wobɛkyerɛ mu a wobɛhu ɛkwan papa bra Tamale bɛhwɛ ade nti na Ghanafoɔ yɛbɛkae o, yɛyɛ boniayɛfoɔ dodo, yɛnkae sɛm. Hey, ɛgya abotire o, deɛ w'ani hu no obi hu no saa o. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛw, hwan nie? Mepakyɛw, efrɛ me Jacob. Jacob, ɛfrɛfrɛ he? Bɛrɛ nkɛtɛ firi Sɔla. Sɔla, maame ntie wa anɔpɛ, Jacob. Mepakyɛw, like nneɛma bi wɔ Ghana ha o. Mepakyɛw, ɔmo ntumi nya ne fixed ana? Ɔmo ntumi nya ne fixed? Like ɔmo ntumi nya ne fixed price anaasɛ like nneɛma bi wɔ a, imagine o, like yɛmfa no sɛ cement ni, iron rod ni, wotie? Hello. Ah, mɛte wase sɛ bi anka cement yɛtɔ no sei for the next 2 years. Because yɛtɔ iron rods for the next 2 years, but ɛkyɛ ɔdeɛ ɔyɛ no o, ɛne boɔ no a cement yi sɛ clinker yi, dollars yi a wɔde kɔfa ba yi ɛne ho nsɛm. Mepakyɛw, adeɛ baako sɛ like yɛ youth yi a yɛaba, obi wɔ hɔ a wonni, obi wɔ hɔ a like wowɔ hustle adeɛ ade wowɔ hustle a like wobɛtumi anya sika so bi ɛde asi dan ayɛ si ɛsi. Obi wɔ Parliament House, the same price a ɔno tɔ no, wohia ni na hustle na wokura ni no nso a wo hustle no. Eti ka wopɛ sɛ ka hustlers price nko na ministers price nko anaa? At least like that serious o, obi wɔ My Parliament brother, House. ɛne deɛ ɛnyɛ yɛ o, yɛgyina yɛkɔtwa baako so. Ɛnyɛ yi so o, maybe Nana Ado wɔ no, Nana Ado wɔ no, maybe Smith ɔtɔ no 100 cedi. Ebi aka yɛma Nana Ado ne ministers no ɛntɔ nsuo 100 na At least yɛma ɛwɔ sɛ 50. At least ɛwɔ sɛ ka ɔmo ti so. Ɛno yɛ Serious o. adwene bi nua, nanso so because ɛyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie. Asɛm nti ɛba sɛ ɛba yɛ a yɛwɔ akura so no Aba yɛwɔ kyerɛ. Wɔn sɛ ade ne sɛ wotumi hɔselaa sɛ bi akɔtɔ TV nti wonim sɛ TV yɛ 1,500, wobɛnya TV no sika a wobɛkɔ yɛ sɛ yɛkɔ 2,000 na sɛ w'ani so nyinaa biriw. Oh, Charlie, anabi aka sɛ o ɛka ministers no yɛtwa ɔmo boɔ ma wɔ mo na nka yɛne ɛwɔ fam ha nso so yɛhyɛ price nko. Minister no ne yiri kɔ dwom o, wobɛdɛ wo sɛ minister yiri nie. Hello, good morning. Hello, good morning. Mpatwɔ, hwan nie? Bakyɛ fɛ mi wɔ nkasa fi Bɔga. Maame ntiwa anɔpa bi nia. Ɔmo ayɛ nansi minya yi wɔ mi kurom, maame wi mbɛsɛ kɔ bisi twɛm kɔ ɛyɛ afiduase kuma. Ɔmo ayɛ na ɛkwan na ɔmo yɛ no ade ɔmo nya nye bi ma na. O sɛ ɛkwan no ayɛ dɛ? Ɛkwan na ɔmo yɛ no, ɔmo nya nye bi ma na. Ɔmo nyɛ ne bio. Ɔmo nye kwan ɔkwan no ɔmo nye bi ma na ase dɛ. O ɔmo yɛ o. Ɔmo ayɛ na wɔhwɛ firi ɛyɛ firi afiduase hɔ kakra yi ɛkɔ yi a yɛkɔdu na yɛ kaa nyinaa ase asɛe. Oh, and ebi I don't know, but what I know is the road is under Construction a sɛ ɔmo gu so ɔmo yɛ. Ebi a na ɔmo abreaki kakra, ba menim sɛ ɔmo yɛ. Because me sɛ me mehwɛ television so sɛ na musi mi ka no nyɛ saa na ɛteɛ ma me. Oh, ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ. Why? Na ɔmo sɛ construction, ebu a nsuo no tɔ ara toa so a, ɛwɔ sɛ ɔmo breaki. Wate aseɛ? Ɛɛ, yɛnhwɛ anim, ɔmo bɛyɛ why? Mate, meda ase. Meda ase, me nua. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Pacho hwan nie? Pacho, yɛfrɛ me Seth, mekasa firi Adanse Anwea. Osan, okasa firi he? Adanse Anwea so. Yo, ɔsoro nka ho no ɔnyɛ oye. Maame Fasia na ne ne time fo ntwetwe nkɔmmɔ. Yɛwie a yɛbɛtoa so ɛnɛ. Maame Abe nso wɔ ha yɛbɛdi nkɔmmɔ pa. Time Herbal, Time HH. Ɔdɔfo pa na ho te sɛn? Biribiara kama deɛ. Maame ntie o. Wo hairstyle yi so deɛ ɛneɛ oyi wa. Ahaa. Anɔpa yi deɛ yɛbɛkyɛ yɛn ahwɛfoɔ ne yɛn atiefoɔ nyinaa ne ama obi biara akwaaba de aba Sompa kasafidie so. Abusuafoɔ, ɛberɛ so na time yɛgye adwa no a na ɛyɛ apɔmuden nkɔmmɔdie berɛ na aduru so a yɛde rebrɛ mo. Na anɔpa yi mebisa wo sɛ me dɔfoɔ a wohwɛ me, w'apom te sɛn? Ɛsiane sɛ nnipa bebree wɔ hɔnom a yadeɛ abɛgye wɔn nipadua abɔ so, ɛno nti ama wanu ne ho sɛ ɔbaa wiase. Me dɔfo pa, ɛnnɛ me ne wo redi nkɔmmɔ, na yɛn nkɔmmɔdie no bɛkɔ awieeɛ no, na woahu adu papa a ɛtwa sɛ wokɔpɛ na wononom na ɛboa na ɛtumi tu wo yadeɛ ase, ɛtumi siesie wo nipadua, ɛma nipadua no tumi nya n'apɔmuden mapa pa ara. Thyme Herbal foɔ, yɛakɔfa nnuro atwotwowuro mmienu na ɛde aba dwa so. Aduro a ɛdi nkan no yɛ Thyme Herbal Mixture, me dɔfo pa, Wo a wohwɛ wɔ screen no so a, thyme, ɛda ho fɛfɛɛfɛ. Aduro no yɛ kamakamakama, ɛyɛ malaria aduro. Mesrɛ wo sɛ wonya bi na wononom a, sɛ malaria gya wo tipaeɛ, agya w'awɔ, agya w'anumtoɔ, agya w'abofono, wonya thyme nom a, ɛbɛboa wo. Ɛbɛtutu saa yarewa no nyinaa de afiri nipadua no mu ama nipadua no ade ne ho. Ɛno akyi no, yɛde Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules nso aba. Aduro wei nso siesie nipadua no de ma yɛn. Ɛma yɛn nko ma ɔwɔ nipadua mu no, wɔn ahoɔden no tumi gyina brane. Ɛba no saa no a, nipadua no baabiara yɛ adwuma kama. Ɛma biribiara nso kɔ nkan wɔ nipadua no mu. Ɛno akyi koraa, ɔbaa sɛ bi pampan bɔne agye w'ahemfie abɔsoɔ nsawansawa, bɛrima wo nso nsuo fitiamfitia firi wo bɛma mu ba ne adeade nyinaa no, Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules no boa di saa adwuma no tu no ase de firi hɔnom de ma wo. Yɛn nnuro nyɛ na wɔ pharmacy shop, herbal shop, chemical shop baabiara no wokɔ a dodoɔ bi a wopɛ wo nsa bɛtumi aka. Ɛno akyi koraa no ebia na wopɛ ne dosopoom de akɔgu wo pharmacy shop, wo herbal shop na woatontɔn a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ KNG Herbal, Kolenac Herbal, Misty Herbal, Freddie Mens, baabi a yɛtu nnuro tɔn wɔ Ghana ha, Kumasi ha no, wode w'ani kyerɛ mu a yɛn nnuro dodoɔ no ara wo nsa bɛtumi aka. Na wohwɛ wo screen no so a yɛn number no gu aseɛ, ɛretwa gu fɛfɛɛfɛ nanso fa pɛn ne paper na memmobɔ na san gye na frɛ dɔkta panin no, ɛyɛ 0244. 0244 41 41 76 76 69 69 0244 0244 41 41 76 76 69 69. Adɔfo time yɛ number yɛde di dwuma wɔ yɛasoɛeɛ no ɛno no ɛnɛ ma me ne wo ni nkɔmmɔ tɛw ɛmfa Thyme Herbal Mixture ɛho me dɔfo pa a wohwɛ me anaa wotie me Thyme Herbal Mixture deɛ nokwasɛm ni sɛ Thyme Herbal Centre foɔ yɛde ba adwa so akyɛ yie paa Ten years koraa atwam, aduro no da so gyina ne nan so. Ɛdeɛn ntia? Ɛsiane sɛ ahoɔdennuro no a ɛwɔ mu a ɛde di dwuma anaa ɛretu nyadewa ase no, ɛno ara na ɛda so wɔ aduro no mu a ɛredi dwuma. Ɛno nti mesrɛ wo anɔpa yi sɛ malaria paa bɔ awura wo nipadua mu na di tipaeɛ abɛgyae ne nipadua no so. Wogye wo ho baabi a ɛngye, wo ti fa adwa wo sei gagagaga, wo hwene mu nyinaa ɛrefiri nsuo anaa mpo sɛ wo hwene mu bɔn nyinaa asisi a, aduro Thyme Herbal Mixture no na mekamfo de ama woɔ. Wonya aduro time na wononom a, amono mu hɔ anaa ntɛmpa no ara, wo ti a ɛredwa wo gagaga, wo hwene mu bɔn a asisie no, ne nyinaa bɛfiri nipadua no so. Ɛno akyi no, malaria bɔ wura nipadua mu a, ɛde awɔ pa ara na ɛbɛgyae nipadua soɔ. Wobɛhu sɛ wo ho woso kyɛkyɛkyɛkyɛ na w'ano yi ka bɔ so sei a. Mesrɛ wo kɔpɛ Thyme Herbal Mixture nom. Ɛbɛboa ma woawoso w'awɔ nyinaa ato agu. Thyme deɛ yɛnka ho asɛm kɛse ɛna yɛnni ho adanseɛ kɛse. Na wɔn a wɔde aduro thyme ayɛ wɔn aduro rebɔ no anɔpa, awia, anwummerɛ, anɔpa, awia, anwummerɛ no deɛ, adanseɛ a wɔfra a wɔde ba no yɛ bebrebee kwa. Ɛno nti ɛnnɛ ne da ɛdi nkan na wote me nka wɔ Sompa TV so a, Thyme Herbal Mixture na meredi ho adanseɛ de akyerɛ wo anaa mekamfo de ama wo sɛ, sɛ malaria paa na abɛtena wo nipadua so ama wogye wo ho baabi a ɛnyɛ, woanonom nnuro no bebree a ɛnkɔ a, Thyme Herbal Mixture na ɛbɛtumi aboa woɔ. Wɔse kae sɛ thyme no yɛ T-I-M-E. Deɛ malaria bɔ wura ne nipadua mu a, n'apɔso apɔso nyinaa yɛ ne ya, n'apɔso apɔso nyinaa ɛyɛ ne mmerɛ, ne nipadua no mu ɛretwetwe no. Obi se me nipadua no ana emu ɛredwa me. Wonya thyme nom a, ɛbɛboa wo. Wo honam a ɛyɛ wo ya, w'apɔso apɔso a ɛyɛ wo ya, ne nyinaa ɛbɛkɔ. Ne nyinaa bɛfiri nipadua no mu. Sɛ wo honam ɛyɛ wo ya a, wokɔ kɛtɛ so koraa wontumi nna. Wobɛhu sɛ wada aboro so adɔnhwere baako, mmienu, mmiɛnsa na w'ani ate. Wonya Thyme Herbal Mixture nom a, ɛbɛboa tu honam yaw, honam mmerɛ, ɛno mpo akyi no wokɔ mpa so a wontumi nna no, ɛno nso wobɛtumi ada yie na ade pa bi kye wo a, woasan anya ahoɔden mapa de akɔ w'adwuma so. Thyme Herbal Mixture na mekamfo de ama wo. Ɛnyɛ na wɔ pharmacy shop, herbal shop, chemical shop, baabiara wokɔ a, dodoɔ biara wo nsa bɛtumi aka. Da biara mekamfo Thyme ma wo sɛ, mesrɛ wo pɛ bi si wo kaa mu, wɔ adwuma mu hɔ, wo baage no mu ma bi nhyɛ mu, wokɔ dwam a dwamfoɔ ma no, da biara wobɛduru dwam na Thyme sisi wɔn table so. Yɛ na mebisa maame nom sɛ na adɛn? Wɔn se hwɛ sɛdeɛ na awia no si bɔ ne sɛdeɛ nsuo si tɔ no, yɛnonom thyme no saa na yɛbɛba bɛduru fie no, yɛde tipaeɛ to nkwanta a na yɛapae, awɔ biara nni hɔ a ɛbɛba abɛto ahyɛ yɛn so anaa mpo sɛ nisubidie biara nni hɔ. Ɛno nti thyme herbal mixture deɛ me dɔfo pa, pɛ aduro no kyerɛ kwan no nom fa ma me na ɛbɛboa asiesie wo nipadua no, ɛbɛhohoro nipadua no mu, asɔne wo mogya so ama nipadua no afa ne ntoma pa deɛ fra. Thyme herbal mixture mesrɛ wo, deɛ malaria agya no anisubidie, agya no anumtoɔ, wonya binom a ɛbɛboa wo. Obi wɔ hɔ a n'ani so nyinaa yɛ no tumm, wɔnyɛ gya ho adwuma, wɔnyɛ awia so adwuma, nso da biara na n'ani so biri no, da biara na n'ani so kyini no. Wonya thyme nom a ɛbɛboa wo, w'ani so biri woɔ, w'ani so yɛ wo tumm ne nyinaa, ne nyinaa ɛbɛkɔ. Da biara meka kyerɛ wo sɛ malaria mmoawa no, ɛsiane sɛ wɔn ho yɛ den nti no, sɛ wɔbɔ wura nipadua mu a, Wɔdidi nipadua no mu adidi mogya no mu. Ɛno nti wowɔ hɔ a na ama wo mogya no na ɛso rete. Ɛno nti na daa ne da biara wowɔ hɔ a wobɛhu sɛ na w'ani so biriw na w'ani so kyini woɔ. Na berɛ a wode thyme bɛyɛ w'aduro na wobɛnonom no, ɛboa siesie mogya no kama, ɛtu mmoawa no ase de firi nipadua no mu ma nipadua no de ne ho. Ɛno akyi deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, wonya thyme nom a ɛbɛboa wo. Aduro no gu nipadua no mu a, awe so simma du simma dunum. Wobɛhu sɛ mfifire ahyɛ aseɛ na ɛrefiriw. Wobɛhu sɛ wo kɔn ahyɛ aseɛ sɛ ɛredɔ aduane. Ɛba sɛ aduane biara a wonya no, me dɔfo pa, wotumi di ne nyinaa na ɛboa ma wotumi nom nsuo nso bebree. Ɛma wo dwonsɔ nso kama. Nokwasɛm ni sɛ thyme deɛ, ɛgu nipadua mu a, ɛhyehyɛ nipadua, siesie nipadua ma nipadua fa ne ntoma papa de fira. Ɛno akyi no mesrɛ wo maka biribi wonte ase a yɛn number no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Ɛno akyi no yɛkamfo de ma ɔbaa bi a wohwɛ me a wowɔ nsabuo mu haw, ɔbaa a wo menses ntumi mma yie no, wonya time nom a ɛbɛboa wo. Ɛbɛboa ma wo nsabuo no duru so a aba wano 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 de ama wo. Ɔbaa bi se mebu me nsa a aba boro so ara 2 days, 3 days na atwa. Obi se me koraa me deɛ deɛ da ko ɛbaeɛ a na asan ɛkɔ. Wonya time nom a ɛbɛboa wo. Saa nsunsuansoɔ bɔne wei nyinaa a ɛwɔ wo nsabuo mu no, ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ ama ɔba pa. Woatumi abu wo nsa afa wo ho adi. Sɛ wobu wo nsa a wayɛ ase yɛ wo ya, wo sisi mu ɛrehwe woɔ, anidane tetee woɔ no, time wɔbɛyi saa haw no nyinaa adi afiri wo so ama wo nso woatumi ade wo ho. Obi a wo nan ase tae taatae anaa wo nsa ne wo nan taa yɛ titiritii, ananse taa kyew, wogye wo ho baabi a ɛnyɛ a, kɔpɛ thyme nom. Aduro no gu nipadua mu a, ebiebie ntini no mu, ɛno nti mogya no di afurusiane yie kama. Ɛfiri wo tiri so bɛsi wo nan ase. Ɛyɛ thyme herbal mixture, ɛyɛ TIME. Bɔ wura mu wɔ pharmacy shop, herbal shop, chemical shop kɔpɛ aduro thyme na fa bɔ wo ho bra fa siesie nipadua no ma nipadua no ntumi mfa ne ntoma pa mfira. Atiridii nsunsuansoɔ bi a ɛwɔ nipadua mu, malaria nsunsuansoɔ bi a ɛwɔ wo nipadua mu no, malaria deɛ ne nsunsuansoɔ no ɛdɔɔso na ha no ɛberɛ na yɛde yɛ adwuma. Ɛno nti sɛ yɛammɔ wo yadeɛ so a na ɛno nkyerɛ sɛ thyme yɛne wo yadeɛ ano aduro wɔ hɔnom. Ɛno akyi koraa no, thyme HH herbal mixture ne ne capsules no a yɛde aba dwa soɔ no, ɛyɛ aduru foforɔ koraa a yɛde aba. Na sɛdeɛ aduro yi si bɔ ne ho mmɔdene retutu yadeɛ ahodoɔ ase firi nipadua mu no, yɛ a na nokwasɛm ni sɛ ano yɛ den paa. Mesrɛ wo, ɔbaa biara a pampan bɔne agye wo ba abɔ soɔ, nsawansawa agye wo ba abɔ soɔ, anaa mpo sɛ nsuo mfitamfitaa firi wo baa mu ba, ɔbaa wate nka ate kɔ, saa na barima, wo nso wo barima no, ɛho nyinaa yɛ kuro, nsawansawa agye ho nyinaa abɔ so. so, nsuo firi wo bɛma mu na ɛreba, wo bɛma no mu keka wo, ɛmu hyehye wo, ɛmu redwa wo a, Thyme HH Herbal Mixture ɛne ne capsules no, ɛno na ɛbɛboa woɔ. Ɛbɛtu saa yadeɛ wei nyinaa de afiri hɔnom ama woatumi ade wo ho afiri yadeɛ no nsam. Ɛno akyi no, bɛma woayɛ mmerɛ wɔ mpam, wɔba a wo nso woate nka ate kɔ no yɛ Thyme HH Herbal Mixture anaasɛ ne capsules. Abusuafoɔ, Ɛberɛ no ayɛ be. Mesrɛ wo yɛmmɔ yadeɛ so a ɛno nkyerɛ sɛ Time Herbal foɔ yɛnu yadeɛ anoduro wɔ hɔ nom. Mensɔre so na mmom gye number no na mensɔre nkɔ. Ɛyɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. Aduro no yɛ Time Time Herbal Herbal Mixture. Mixture. Thyme HH herbal mixture ne ne capsules. Ah, enjoy your day, my dear. Thank you. Yɛka asɛm yɛtɔ dwumadie no so ɛde ama mo wɔ ha. Yɛkɔ Central Western Western North. Central Region, Western Region, Western North. Ɛhɔ nom ɛna wowɔ a frɛ. Mepa mo kyɛw a Yɛkɔ region biara, yɛaka regions no bi abom. Sɛ yɛnuu region a, twɛn. Mmɛfrɛ nka sɛ mefrɛ firi ha. Mo mu bi wɔ ha na mo voices no yɛ ayɛ sɛ deɛ ɛbɛ sɛ moyɛ live bi saa. Ɛyɛ mmoa. Mesrɛ wo, ɛna anɔpɛ yi ara, yɛduru Central, Western, Western North. Wofrɛ a, na wadu mo TV no eh, volume no, na waka w'asɛm kamakama. Wowɔ kosa abusɛ ebetumi ayi ano ebetumi tumi so a ɛne ɛne ato ama mpanimfoɔ no atorɔ wɔn na ɛhwɛ ɔman no so. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛntwetwe nkɔmɔ. Hello, good morning. Mr. Avin Yawadu Wache. Yes, sir. Mepatwo me din de Hamza. Mekasa fi Sɛhwibɔ ko pɛɛ. Maame ntie wa anɔpɛ yi. Meda ase paa. Maame maame mu aba so paa na mekyia ho na bɔ John Alan Kwadwo Kyerematen. Mm. Movement for change man. Ɔnyɛ corrupt. Ɔno na yɛkyerɛ no. Na ɛnɛ nka mewɔ nsɛm bi wɔ Dwaboso ne Bodi ntam hɔ nanso ɛnɛ ɛno a ɛyɛ Tenten Road, Tenten Road, akorɔnobɔ a armed robbers ɛne apolisifoɔ exchange bullets ɛahomte bɛl ɛahomte paa o sɛ wobɛbrɛ na wobɛtew sika na nkurɔfoɔ agye sankyerɛ gu so wotie yie a na wagye wo nkwa. Ɛna mesrɛ yi Wura Dampare sɛ Director General ɔyɛ National Road Safety ɔsɛ ɔnim baabi a nkurɔfoɔ no gu yɛ hɔ kɔyɛ campaign wɔ hɔ. Nti yɛwura yɛwura Dampare wɔnkɔ Samia Nku hɔ na baabi a nkurɔfoɔ no gu no wɔmmɔ wɔn nfa nkyerɛ wɔn na wɔn ntumi nkɔkye wɔn na yɛ ho ntɔyɛ dadifoɔ am ayi akwantufoɔ wodi wokɔ wokɔ akra wobɛhu na Robert akɔ atako kɔ no Wofiri Tɛhwiri ba Kumasi a, na Robert abɛsa kokoam. Wɔagye dwadifoɔ sika nyinaa na kaa yi wɔasan abobɔ nkurɔfoɔ tuo. Tɛhwirifoɔ mpo deɛ yɛbrɛ pa because yɛhɔ deɛ forest no dɔɔso. Ɛna yɛba Kumasi deɛ na nkurɔfoɔ abɛyɛ atake yɛ. Nti me deɛ sɛ akɔmfoɔ atake yɛn gye yɛn sika wɔ yɛn kwan so no, ɛna mesrɛ Samia Oku sɛ ɔmmoa Yɛwura Dampare for nhwehwɛmu na baabi a nkurɔfoɔ no gu no wɔnkye wɔn because sɛ wobɛ make saa statement sɛ wonim baabi a nkurɔfoɔ gu paa na nkurɔfoɔ gye yɛn sika deɛ ɛmu awuram. Emu ewura mu. Yɛsrɛ no ɔmmɔ yɛ saa kwan no so. Meda ase. Hello, good morning. Good morning, ɔman na ho te sɛ. Nyame adom, hwan nie? Uh, yɛfrɛ me Bruce, mekasa firi asɔre so. Maame ntie wa anɔpɛ yi. Ɔman, ɔda wo ma mepɛ sɛ woboa me kakra. Ayi, ɛfa bɛn na ambulance na ɔmo kra bae? Ɔsɛ ɛbrɛ bɛn? Ah, ɛna ambulance no baa Ghana. I think 2015 thereabout. Producer check ma me. Ɛbaa NDC foɔ pɛn so. Ɛmra na ato force yɛ deputy minister for health for okay. Finance. Adɛn na ɛnana do deɛ na ɔkra baeɛ no ɛba ɛdi ansa na wɔ distribute ama hospital district no. Ɛbaa yɛ a na ɛkyɛeɛ. Okay. Kyerɛ sɛ ne nka ambulance a ɔma nyɛ sure sɛ eti ka baayɛ no kɔ ɔmɛkyɛ ama hospitals no anaasɛ districts no ama ɔmo de ayɛ adwuma. Kyerɛ sɛ yɛde politics akata yɛn ani ɛna sɛ NDC ni yɛ bɔne a na yɛde politics ne yɛde katakata so ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛka ho asɛm. Na yɛ ambulance ampa a ɔman kyerɛ wonyɛ sure sɛ ɛbaayɛ no kɔ ɔmo kyɛn because na mfiti the purpose. Ɔman yi, obi na kɔ wie akɔkoa baako koraa de de kɔ di akɔdwa saa bere bi agye di ne dadaada. But ɛyɛ politician nti no, wɔn deɛ wɔn yɛ asɛm no. Yɛn nyinaa the possibility will judge us. Mate. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Hwan nie? Patrick Femi Prince, mekasa firi Sɛhi, wɔseɛ Kwadwo kurom. Maame ntie wa anɔpɛ, ka w'asɛm. Anɔpa yi, mefa kwan so akyia Honourable Kenneth Agyapong, incoming NPP President 2028. Director, mpakyɛ o, na pɛ sɛ mo educate me kakra. Sɛ yɛka sɛ leader a, ɛne sɛe? Because as as up to now, nnipa bebree nim the meaning of leadership. Ɔkɔ obi kɔ tumi ka sɛ oh wei deɛ me ho ɔfɛ, wei yɛ NPP ni nti meto ama NPP ni, wei yɛ NDC ni nti meto ama no. But as yɛ leadership na yɛka sɛ yɛpɛ leaders a wɔbɛboa ɔman no, dodoɔ no ara nnim. Nti mɛsrɛ sɛ mompɛ kwan wei so, ɛɛ mompɛ da ko bi na mokyerɛkyerɛ nnipa ɛka leadership. Sɛ yɛka sɛ ɔman obi pɛ leader a, yɛ monkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ na nnipa bebree nya education ɛmfa leader ho. Because menyɛ NPP ni, but wontumi mmɛka kyerɛ me sɛ mɛto aba ama Bawumia, ɔyɛ leader, onya Bawumia sɛ leader a mɛto aba ama no. Yɛn bibini nti yɛn nyinaa yɛretwɛn Honourable Kenneth Agyapong still no came no vote meda mo ase. Yɛda ase. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Why nie? Ɔman na me bɛrima kwaku asante nie. Bɛrima firifiri hɛn. Ɛɛ mede waduru sɛfi sáré so. Maame ntie wa nɔpɛ ka wasɛm. Ɔman sese deɛ ɔman no mu ayɛ ɛna woka ne sei ɔsɛ onyame wɔ tumi na aka ne sei mpp aban sɛ ɔba me aware titi ɔba yɛ girls nyina agyae adan wo girl bi agya wo nansan a ɔma yɛnya sika nhwe wɔ mo yɛnya sika nhwe wɔ mo baako koraa ɛnyɛ yi sɛ ɔman Ɔman no mu ayɛ den. Ɛnna na wonya sika nhwɛ girl deɛ adeɛ sɛ awareɛ deɛ wa postpone dada no. Na ɔman yɛ nya sika nhwɛ mɛ yɛ mpena na yɛbɛda nya sika yɛ ɔmo ho adeɛ. Sese deɛ ayɛ den ɔman. Bɛrima ayɛ asɔsi aba. Ɔman mi se n'ano bosom yɛ twam last month yɛ mo ɛɛ Cindy rice half bag na yɛ 3.4. Ɔman this month yɛ yɛ kɔ dwa so yɛ. Cindy Cindy rice half bag no adu 4.3. Ɛyɛ sɛ ayɛ twa butuo. Ayɛ twa me se ɔman sese de ɔman no sese no yɛnim sɛ yɛde yɛ ɛkɔ amena mu o sɛ yɛde yɛ ɛkɔ nsuo mu o ayɛ den papapapa nti yɛsrɛ mpiti aban ne nana ado sɛ wɔn de wɔn hu sɛ ɔman no mu ayɛ den a yɛ ɛwɔ fam de yɛhu sɛ ɔman no mu ayɛ den. Okay. Barima akasa. Wo nso so deɛ na woka. Hello, good morning. Morning. Pacho hwan nie? Pacho me de Kwabena me kasa from Western Region. That's Takwabonsa. Yo, Kwabena ma me ntie wa no pɛ, ka wasɛm. Yeah, me pacho deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛyɛ ɔman no baabi a ɛtoto kɔ no ɛha adwene bebree. Because yɛwɔ collapse industries ɛwɔ ɔman yi mu a mefi sɛ ɛnyɛ sika dodoɔ bi na ebetumi de apagya saa industries no ma no abɛyɛ adwuma. Yɛnhwɛ company like Bonsa Tiles ɛda hɔ yɛka tiles efiri aburokyire ɛde ba. Eti sɛ yɛbɛtena aman mu na sɛ yɛbɛbu amammuo sei a na yɛbɛboa ɔman no anaasɛ rather yɛbɛdi ɔman no awu. Sisi a yɛhwɛ yɛn nuanom na awiewie sukuu a wɔn te fie a wɔn nyɛ adwuma. Deɛ wakra tiles a ɔba abɛtɔn wɔ ɔman no mu no, nnipa dodoɔ sɛn na obetumi a employ? Ɛya, ɛya papapapapapapapa. Yɛbɛsrɛ yɛn mpanimfoɔ no sɛ ɔman no sɛnea Rawlings sɔree mmerɛ bi no, ɛyɛ nneɛma bi sei a na ɔde abufuo de sɔree. But yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu saa adeɛ no bio. Nti ɔnom nyɛ adeɛ a ɛbɛboa nnipa a ɛte ɔman no mu. Mm. Na akwadaa ketekete bi nsɔre nkɔfa ntuo mmɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ sɛ ɔyɛ. Mm. Because ebi a yɛn yɛ time yɛhu a yɛka a ne yɛ yɛamene na yɛde yɛn ani ato Nyankopɔn. Bɛ nkwadaa no ɛba ba this time de wɔ ɔnom adwene no abie yɛnhwɛ kwan pɔ ɔnom fa so kɔ robbery. Nti ɛbɛdu mmerɛ bi no, saa nkwadaa no yɛntumi ncontrol no bio. Hmm. Because yɛhu sɛ etuo a ɛyɛ a na robbers no kita no, sogyafoɔ mpo nni bi. Nti yɛbɛsrɛ. Okay. Yɛn mpanimfoɔ no ma ɔno ani mmra ɔno ho so ntoto ɔman no yie na saa ɔhaw no ebi amba bio. Meda wo ase. Hello. Hello, ɔman Yes, sir. Hwan nie? Maame nka babadwafoɔ no atiefoɔ nyinaa. Hwan na ɛkasa yi? Yɛfrɛ me sɔfo a no wobɛtumi afrɛ me Nyame nipa baako pɛ. Mede wadu sahwi bakwae. Nyame nipa kasa. Eh, ɔman. Yes. Eh, eh, GRA foɔ no, ɔn sɛ sisi a wɔn de income tax na aban twa mu ne saa de aba biem. Na sisi a yɛ me no kasa income tax na yɛtwa no, wokɔtwa a wɔn mma receipt te sɛ nkane no. Wokotwa road worth a na yɛma wo ayi ɛma wode bɔ anim no. Na sisi a no mentumi hu sɛ sɛ ɔmo ne MTTD foɔ ne communicate yɛ deɛ a mentumi nkyerɛ because wokɔtɔ a yɛmma wo pipa ɛmfa mmɔ anim na ebi a MTTD foɔ ne hyia wo a wɔma hu sɛ woatwa. Wɔn yɛ a wɔn se sisi a ɛno nso wɔn ayɛ no digital nti bi sɛ wobɔ code ansa ne code no ayɛ dɛn ama wo update sɛ woatwa anaasɛ wontwaeɛ. Na yɛ sɛ na yɛ sɛ owura fiw code di asɛm aba o. Mo ɛna ɛmi sɛ MTTD foɔ no ɛnim code no a ɛsɛ sɛ nka ɔmo hyia hɔ a nka ɔmo bɔ ehu sɛ wɔatwa anaasɛ ɔmo ntwae. Ɛna ɔmo nso ahyɛ da yi ɔmo ani. Because of sɛ wɔpɛ wɔagye wo sika nti ɔmo ahene. Na wɔyi n'ani. Wopɛ sɛ wɔatwa koraa no a wɔno bɛbɔ code no wɔno no aka akyerɛ wo sɛ wo driver ni no bɔ code no ma no. Abla adrabafoɔ ne dodoɔ no ara nso nim code no bɔ. Driver drivers yi bebree koraa no wɔn code no koraa wɔn kae. Mo sɛ wɔn wɔn ahene nti mɛsrɛ mɛsrɛ ɛɛ ɛɛ GRA foɔ no wɔn na MTTD foɔ no nkasa na wɔn nya drivers foɔ haw na wɔn haw wɔn dodo. Mate ɛyɛ sɛ ɛɛ MTTD ni hyia ɔsi bɔ code wɔn so wɔn a driver ɔno code no koraa no wɔn bɔ koraa wɔn nwunu ade korɔ koraa wɔn bɔ. Ɛno nti no wagye no akoa nso nim sɛ watwa a wopɛ sɛ mttd ni no so wɔbɔ code no ɔbɛhu sɛ watwa o yee Ghana ha o obiara pɛ kwan a ɔbɛfa so ɔbɛbu obi. Hello, good morning. Morning, ɔhene. Ne ba kyɛ wɔn nie. Mefrɛ me Agya Aku, nkasa firi Twifo Kura so. Agya Aku, ka w'asɛm anɔpa yi. Ɛyɛ ɔman, ɔman no, yɛ ate aka ne deɛ Japan ɔman mɛwae. Na aka kyerɛ ka medi sɛ mese mekyia no. Mate. Nti ɔman no, ɔman deɛ ama ɔman no mu nyinaa yɛ den no, yɛ youth no yɛka ho. Bet, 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 bet. Nti ama yɛmpɛ adwuma. Ama adwuma a yɛbɛyɛ no, yɛte hyɛ, yɛhyɛ dɛm na bet, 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 bet. Nti bet no so mpanyinfoɔ no, wɔn nhwɛ nyɛ biribi mfa ho na yɛadɔɔso wɔ ɔman no mu. Daase. Okay. Hello, good morning. Pacho, yɛfrɛ me Prince, mekasa firi Tɛbi also. Wow. Maame ntie omi nua from Sɛhwi also. Um, deɛ mewɔ ka ne sɛ teacherfoɔ no teacherfoɔ yɛn nso yɛ brɛ kakra na ɛtɔ berɛ bi a na aban ne promise yɛ sɛ Yɛgye yɛn allowance mo kakra. Ɛnora yi ara nansa yi ara ɔmo promisee de letter bae ka kyerɛɛ yɛn sɛ aban no de 1.5 billion ato mu sɛ ɔntua ma teachers foɔ ne nursing foɔ. Ɛma yɛ past president no koraa bɛkae ɛma yɛ assurance sɛ a week last week ɛbɛba. Yɛatwɛn saa ara besi sika no nso a ɛmmae. Nanso yɛabue sukuu nti yɛhia kakra nso kɔtoto yɛn books mu ne yɛn nneɛma kakra. Mepakyɛw, wei yɛ teacher trainee? Mepakyɛw, ae. Nurse foɔ deɛ no aba, mo deɛ mmae? Yɛ deɛ mmae. Oh. Nti wei de anka yɛsrɛ aban no sɛ ɔnyɛ Ɛdeɛ mo mo so mo ntwɛn, Bawumia aba a na mo so mo akɔbusa no question. Sese adeɛ sɛ yɛwɔ election yɛ wobusa question a osika bɛba o. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Yɛbɛ yɛbɛkɔ so abɔ ɔmo yɛyi ɔmo asotire sɛ ɛɛ teacherfoɔ no ne nursefoɔ no nyinaa alawa no yɛ baako. Nti asɛ nursefoɔ de aba a ɔmo nyɛ na teacherfoɔ so. Bukura mo koraa deɛ mo dɔɔso koraa kyɛn nurses anamboa. Aye, why? Yɛbɛgu so aka. Maame mpeke baako anaa mmienu na yɛne ah, maame abɛ dwetwe nkɔmmɔ anɔpɛ. Hello, good morning. Morning, hello. Yes, sir. Why nie? Ah, but I feel nana kasa fi yɛ ntɔmla sɛyi. Nana maame ntie wa anɔpɛ yi. Ano sɛ la last Monday mɛsɛ twɛ mu kɔ ticket. Yɛduu Mampong mu deɛ police kɔtena ɔmo yɛ dɛ koraa nye taxi deɛ ɔmo ha yɛ saa ɔmo sɛ deɛ ankɔ ni. Apolisifoɔ a ɔwɔ Mampong kwan no so no. Mampong ko mu hɔ na koko mu hɔ. Ah, wosane akɔ akɔforo no a. Ah, ɛnyɛ yi de deɛ ɔmo no ɔmo akɔ na si kasa kyase wɔn mo. Adeɛ ɔmo ne yɛ yɛ. Ɔmo nya dwa na ɔmo gye ɔmo ntwobo no deɛ aboa o. Accident bɛsi koraa asɛ ɔmo werɛ fi. Adeɛ ɔmo yɛ deɛ nyɛ fɛ koraa adeɛ ɔmo yɛ polisi ɔmo nka bi nfa ɔmo ayɛ. Mate mate ɔmo sɛ mampɔnku no ase hɔ no ɔmo gyina hɔ nti wosane yɛ a anaa wobɛfra. Na sɛ ɛnya duru hɔ na sɛ ntwobo no ba saa sɛ kaa no gyina soro hɔ o sɛ firi aseɛ ba bɛforo o ɔno deɛ ɔnya nye ne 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 gyefe no deɛ ne ɔboa o mesi ebu hɔ nom a some attitudes of some of the policemen tumi kɔ so accident but wo ne wɔn akeka ah aka baako bi gyina so ɔhoma yɛmfa no hello good morning Hello, Ɔman good morning. Me pa kyɛw fa me wie ah, na yɛni nkɔmmɔ foforɔ. Ma me ntie o. Ɔman ɔman yɛ mekasa firi da wo so. Kasa. Ɔman yɛ mepa kyɛw me na de bi a mapɛ wakyɛ menya wo na me se yɛ na yɛ kan sɛ NDC foɔ ɔmo de bi ɔmo sɔre ɔmo se Asantefoɔ na NPP foɔ bɛyɛ na ɔmo nyɛ hwee ma ɔmo na ɔmo nyɛ hwee ma ɔmo no ɔmo ka Volta region hɔ na ɔmo te Volta region hɔ na yɛ Volta region foɔ no to aba ma ɔmo no ɔmo bu sɛ ɔmo sɛ Volta region ne Asante Okay. Ahokyerɛ na sɛ ebie. Sɛ wode Asante region hɔ a, ɛyɛ kɔnɛ sɛ to aba. Yɛ sɛ Asante region no Kufuor Addo ayɛ hɔ region ba nso ɔmo sɔ se ana Asantefo ana MB ba ɛna ɔmo yɛ na Volta region ɔmo ayɛ wɔ hɔ. Okay. Wɔse me musa ma no sɛ NDC foɔ sɔre a na Asante region ɛɛ sɛdeɛ mo si to aba ma ɛɛ NPP wɔn ayi mo mu na me musa wɔn sɛ Volta region foɔ wɔn ato aba ma NDC a deɛ na wɔn ayɛ wɔ hɔ wɔn nka nneɛma wɔn ayɛ wɔ Volta region so wɔn tumi ka na Volta region foɔ Agya da so to aba deɛ a, wɔn nyae ma Asantefoɔ asom nyi wɔn. Na Nana Addo deɛ anyɛ hwee, wayɛ bi wɔ Asante region paa. Eti me musa sɛ Volta region, da bi wɔn ka sɛ Volta region, ɛna mo sɔre Asante region, mo to aba ma NPC, NPP, nso wɔn nyɛ hwee. Deɛ na mo nso ma yɛ Volta region ti wɔn to aba ma mo. Maame ma maame abe. Aberanteɛ akɔ aba. Na wo te sɛ me nua? Nyame adom ɔman. Biribi abɔkɔɔ. Pacho Nyame adom bɔkɔɔ. Anɔpa yi maso ɛyɛ ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Aso ɛyɛ deɛ asomdwie ɛyɛ bɔkɔɔ. Ɛɛ ɔbaa pa ha ti so ɛɛ. Maame ho yɛ papapapa. Maame tie wɔ anɔpa yi. Ɛma wɔ anɔpa yi. Megye no so dodo. Good. Abusuafoɔ ma yɛn kyia mo anɔpa yi na yɛn nam ase sɛ mo hwɛ yɛn ɛwɔ Sompa TV na mo tie yɛn ɛwɔ Sompa Radio. Abey Herbal Clinic ɛna nawɔtwe biara no yɛba na yɛde apɔmuden ho nsɛm ɛde abrɛ wo. Abusua, me deɛ metaa ka da biara sɛ, ewiase adwuma no nyinaa no akɔyɛ wokɔ woba, wokɔ woba. Wɔn a wɔyɛ abosome adwuma no, wɔn nnɔɔso. Deɛ Ghana ha ɛwɔ ha paa ne wɔn a akwateaba ne anwene wɔkɔ, adeɛ kye a na wɔanya ahoɔden kakra na wɔde akɔ. Woabusa ho pɛn sɛ bɛyɛ sɛ nnawɔtwe woda dan mu a dɛn na abusua no bɛdie? Sɛ woda dan mu bɛyɛ sɛ just 2 days pɛ asɛm bɛsi. Nti da biara no, deɛ ɔsɔ yɛ ne sɛ wohwɛ so apɔmuden no ɛte sɛn. Obi wɔ hɔ a sɛdeɛ nkɔmmɔ no asi ayɛ heat yi, ɔkɔyi n'afidie de afiri hɔ, wɔntie. Nti yadeɛ bi bɔ no pɛ na yɛde no akɔ anafoɔ, atifi, atɔeɛ. Ɔbɛba abee hɔ no na ayɛ kananannan. Ɛno deɛ tie no yie. Woba na Dɔkta Hannah ɛte abee ka sɛ ɔnhwɛ wo a, Ɛmma no nyɛ wo sɛ yɛ atirimɔden, sane sɛ yɛ tuo fo. Abe hɔ no, deɛ ɔba hɔ biara no ba hɔ one touch. Wo ba hɔ ara pɛ na Nyame adom, wo ho atɔ wo. Ɛno nti na yɛka wo sɛ nkɔkyinkyini mmea mfa aduro bi mma wo a ɛrekɔ saa wo brɛboɔ. Ɛno deɛ woba a, no amount of sika, no amount of akyɛwpa a wode ba, Ame Abe bɛka nokorɛ akyerɛ wo sɛ ɔntumi nhwɛ wo, sane sɛ record no ne din pa a wanya wɔ bibiduro mu no wɔmpɛɛ sɛ wɔbɛsɛn da biara da. Nti yɛtu fo sɛ da biara no protect wo system no. Wo system no ɛte sɛn? Me mehwɛ baabi a na mefiri ba a, hɛ, tam a mesusua kakra, mepɔn sukuu pɛ na yɛse menkɔtɔn adeɛ. Anɔpa no mpo a wokɔ sukuu no, yɛbɛma wo dudo anom. Ɛnnɛ dudo no wokɔfa nnua no wɔ he na ade akɔyɛ akɔyɛ mixing no? Tie no yie. Doctor Hannah Etiabe, Nyame nam no so de aduru aba wo no mu a da biara no wo system no yɛ strong. Nti wo ne wo nua bi wɔ hɔ na ne kasaa nyinaa yɛ oh me deɛ menyare menyare a, yɛ a busa no sɛ dɛn nti na wɔnyareɛ? Dɛn nti na wɔne deɛ wɔnyareɛ? Sane sɛ modidi, monom. Dɛn nti na wo deɛ da biara akya bosome, akya bosome na malaria bi ayi ne ho? Ne nyinaa ne sɛ wɔ protect ne system no. Abusua, wonnim saa aduro no. Wo deɛ ne sɛ wɔba Abey Herbal clinic ne ama waduro na ama system no ayɛ strong da biara wokɔ na afei watumi aba wokɔ na watumi aba. Meka da biara sɛ ɛduru baabi na diabetes adokoro wo a abusua yɛntena ase mma yadeɛ no fans. Abey ha deɛ da biara meka a mese yɛka no obi a n'ani abere yes obi a n'ani mmere yɛ no ɔntumi nkɔ Abey hɔ obi a n'ani abere na wasi ne tirim pɔ sɛ, Ɛnnɛ yi a mate abɛn nka yi, meretu anammɔn akɔ Tana so Apatrapa New Side Junction. Tie no yie, ebia wote kaa mu, woreba abɛsi fam. Last week mpo, wotiee yɛn. Wopɛ sɛ ɔtwerɛ number no ansa mpo na ne no akasa sisiiɛ anɔpa yi a woatena ase a wɔrebɛyɛ adwuma yi. Ɛyɛ 0243 34 53 92 0243 0243 34 34 53 53 92 92 0506 0506 460 460 208 208. Mɛsrɛ, numbers yi mmienu nyinaa ɛyɛ WhatsApp, ɛno nti wopɛ sɛ wo ne Mama Abbey ɛkasa nso na woyɛ audio bi de ma no a, yɛn nuanom a mowɔ Nkɔmfoɔ ama so no, wɔne ɛbɛdi nkɔmmɔ. Abusua, deɛ meka ne sɛ, da biara no, da bi wɔ hɔ a wotaa ka da biara sɛ, wɔbaa no deɛ wotumi ne no hyia, nanso wo ne no hyiaeɛ ara pɛ, hrrr, na nsuo no asiane. Wobɛyɛ dɛn awoɔ no mma? Mo mmienu mommra, bɛrima yɛ a yɛnya berɛ kakra. Ma yɛn mma mmaa no nko anni apeneɛ saa. Yɛnya berɛ ne yɛnhwɛ deɛ akɔfa aba ne yɛmma mo aduro, sane sɛ obi a waba bay hɔ a wanya awoɔ biara no, abɔfra no ho ɔden papapapapapapa. Ɛno nti bra Abbey hɔ ne yɛmma wo aduro na saa yadeɛ no atuo ntwa. Meka da biara sɛ wɔba w'agyapadeɛ a Nyame de maa woɔ no, ɛno ne wo kokofuo. Nti woansiesie hɔ a, Nana ba ahemfie hɔ a sɛbe wɔnkyɛ. Bra Abbey hɔ ne yɛmma wo aduro a wode bɛkɔ ahemfie hɔ na wo ankasa wote hɔ na wo nsa kɔ wo mpo a, Woahu sɛ yes, ahomeka bi aba mo, wo ba asɛm no akae wo sɛ berɛ a na wowɔ 15, 16, 17 to 20. Ɛno nti bra nneɛma a saa duro no na w'ase nso nyɛ kumaa kakra ɛnsan nkye. Bɛrima ne wo hyia a, da bia woyɛ no dɛn? No amount of mmaa a ɛretwam wɔ n'ani so, wɔntɛne n'ani nhwɛ wo biara. Saa nso ɔba fie a, sɛbe ne home ɛka ne ho. Meka da biara sɛ wo dwonsɔn no ɛba ntɛntɛm dodo, obi deɛ yɛ ko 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 ko. Abusua prostrate nkaeɛ na ɛrebɔ woɔ no. Ghana ha yɛ deɛ na akwan yɛ sɛ oh me deɛ metwɛn ɛda a ɛde me bɛtoɔ no mɛkɔ hospital. Mɛntwɛn. Nyame yɛ wadom na yadeɛ ɛrebɔ wo nkaeɛ a na ɛkae wo sɛ bra Abey Herbal Clinic. Nti mu a wodwonsɔ ntɛntɛm, wo dwonsɔ bɛmma mu hyehyew, nsu fitaa bi di akyire. Abusua me yɛmfa rɔba nkɔtom. Yɛde kɔto mu a anidasoɔ asa sane sɛ wontumi ne ɔbaa no nni agorɔ wɔ mpam. Ɔbɛfa w'akyi ama sɛbe woanhwɛ a wokɔ akɔhyɛ wo ho akɔmfo. Tie no yie na fa saa yadeɛ no bra na Abbey ntumi nhwɛ wo. Meka ne m'agyadeɛ yi, gono ɛyɛ yadeɛ a mepakyɛw, yes, tokuro bɔne bi a wokɔ wura mu, woakɔ akɔti, ɛnyɛ su, bra Abbey hɔ na yɛmma wo aduro na ɛnkɔ. Wo a wotwaa no dɛn na asi wɔ mu a wo nko ara deɛ ba ntumi ntenam? Bra na yɛnhwɛ. Na afei fibroid bi na asi kwane a abusua yɛmmɔ mmɔden na yɛmma wo aduro pa. Medeɛ meka da biara sɛ di onom toɔ ne ne gyina ɛtwe no anoɔ. Sɛ nti a Abbey regye din pa no nyinaa ne sɛ, abusua, wohwɛ yadeɛ a Abbey ɛsa no a, nka sika a ɔsɔ nkoa gyeɛ no, nyɛ ho sika na ɔgyeɛ. Ɔpanyin bi ba hɔ, ɔse, Mama Abbey, dɛn na menyɛ woɔ? Mama Abbey se, Kɔ, sɛdeɛ Yesu kaeɛ no, nanso kɔdi adanseɛ. Aside kakra a me deserve a magye woɔ no, kɔ na kɔdi adanseɛ. Ɔpanyin no se ɔnnya Abbey ho asɛm ka dabiara da. Ɛno nti sɛ awoɔ ne mma a, Wɔba, mɛma wo kunu nkogyaa wo. Bɔ mmɔden na bra Abbey Herbal Clinic na yɛmmoa wo na wo nso wo na fa wo ho na fa wo ba na nneɛma nkɔ yie. Meka wei nyinaa a, na meka aba abɛduru deɛ ehu deɛ ehu. Aha na ɛyɛ a na Abbey de bu nkurɔfoɔ no o. Deɛ ehu deɛ ehu. Yadeɛ bi wɔ hɔ pɛ, wode kɔ herbal clinic bi a ɔbɛpam wo. Ɔntena ase nyɛ animguaseɛ wɔ ne so. Saa yadeɛ no bi na Dɔkta Hannah Ete Abbey, ɔwɔ Tanaso Apatapa New Side Junction, Adupa Hemaa, Wɔfrɛ wo sɛ bra na wɔma wo aduro. Yadeɛ no bi ne deɛn? Hwɛ sɛ wowo wawoɔ na abɔfra no aba asase yi soɔ. Abusua yɛnnim deɛ ɛkɔsiiɛ, nanso ne nyinaa mu no yɛmfa no sɛ abɔfra no wanante, ne nanteɛ no nkɔ yie, sɛbe n'ano reba nsuo, ne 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 kasaa no koraa no ɛmma yie. Yadeɛ sei wode kɔ baabi bebree a yɛnhwɛ wo. Yadeɛ sei abee wɛkame wo na waka akyerɛ wo sɛ ma no berɛ na yɛmfa wo nto abɔfra no nto aduro so na ɛbɛyɛ kakra no w'ani bɛgye na abɔfra no a na nka wowɔ ahonu mu sɛ nka akɔto no atwene no mma tirim da biara da biem. Mma obi nka nkyerɛ wo sɛ saa na abɔfra no bɛyɛ nkosi ne wu da. Ɛno ne adeɛ a ɛde bebree tirim dam. Oo, yadeɛ wei deɛ, yɛse ɛyɛ wu a, ɛyɛ owu dam, ɛyɛ owu dam, ɛyɛ owu dam. Nanso wo nua bi aba ama Abei atumi ahwɛ no. Teteɛ no yie. Abɔfra no a wawo no no a ne kasa nkɔ yie, ne nanteɛ nkɔ yie, n'ano ba nsuo no, n'anobea yɛ Abei Herbal Clinic. Deɛ ɛhu deɛ ɛhu baako yɛ etwerɛ yadeɛ. Meka da biara sɛ etwerɛ nni w'abusua mu a, wonhu asɛm a yɛreka yi. Wonhunu bi nso da a, wonhunu asɛm a yɛreka yi. Ɛpɛ sɛ baabi a nnipa ahyia na wɔte ase kikiri, na afei ɛhɔ na ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛgu wɔn anim ase. Nti ɛno na ɛma nkurɔfoɔ ka sɛ, Oo, dabi, wei deɛ ɛyɛ abayifoɔ yadeɛ, ɛyɛ ntɔma, yɛtɔma, ɛyɛ ntɔma, ɛntumi nkɔ. Abusua mɛmma saa yadeɛ no fans wɔ abere a aduro wɔ Abbey Herbal Clinic. Wɔn a wɔyare etwiri a yɛatumi ahwɛ wɔn ama wɔn ho atɔ wɔn na wɔn abusua reda yɛn ase rebɛsi ɛnnɛ, wɔretɔ adeɛ de kyɛ Dɔkta Hannah Ete Abbey no, yɛreka a wontumi. Sɛ yɛba sei ɛne ɛwɔ bɛyɛ sɛ one hour a, abusua nka bi a wɔn nyinaa asam ha na obi adi n'adanseɛ. Nanso abusua, sɛ wɔn nka yɛn ho a, na nkyerɛ sɛ Abei ntumi ntu etwerɛ no ase. Deɛ ehu deɛ ehu baako ne sɛ meka akyerɛ wo sɛ stroke no woanhwɛ yie a abusua de wobɛto fam. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ Ghana adwuma no dodoɔ no ara kɔyɛ wokɔ woba wokɔ woba wokɔ woba. Mɛntena hɔ mma stroke nnɔkoro wo. Ɛno nti wo nsa po kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ, woforo kaa wobrɛ, woresie nso wontumi nsie, nea ɛsosɔ wo mu no Nyame ayi wo adom ɛrekae wo sɛ bra Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ no dɔɔso, ɛberɛ no nti yɛba ne antumi anka wo yadeɛ di a na nkyerɛ sɛ Abbey ntumi nhwɛ wo. Numbers no na ɛhia meɛ. Gye na anɔpa yi ara yi, ɛyɛ Monday to Friday 7 to 5 pm, Monday to Friday 7 to 5 pm. Number no yɛ 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0506. 0506. 460. 460. 208. 208. Yɛbɛda mo ase sɛ moatie yɛn anɔpa yi ɛwɔ Ɔmanhene afidi kɛseɛ yi so. Yɛbɛhwɛ w'anim sɛ ɔbɛba na abe atu wo yare ase de ama wo. Nyame nhyira wo. Me nua, Nyame nka wo ho na ɔmmoa wo na nnepa biara a moyɛ no ɛnkɔ so. Yɛtoa so ɛwɔ hanom, yɛka yɛasɛm. Yɛde yɛn ani kyerɛ Bono Ahafo Bono East. Bono Ahafo Bono East. Number no yɛ 0551931931, 0548931931, 0551931931, 0551 931931, 0548 931931. Wobaa no ama wo TV volume no akɔ fam. Yɛkɔ Bono Ahafo, Bono East. Hello, hello, good morning. Good morning o. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ yɛfrɛ me Adade. Adade frɛfrɛ hɛn? Sunan. Ka w'asɛm anɔpɛ Adade. Mepakyɛ ɔman, so so wahu sɛ wankasa wowɔ mma koraa bɛyɛ nnan wɔ efie a aduane ɛ ɛ ɛ w'aduane ɛ ɛsɛm ɛ ɛ ɛden paa. Mhm. Hwɛ sɛ nipa a Nana Addo ma wɔn mu aduane wɔ sukuu 1.4 nipa saa sɛ wɔma wɔn a day koraa no a wo deɛ kyɛke hwɛ a still Ghanafoɔ yɛn ani nsɔ NDC foɔ nam ɛna yɛn hwɛ yi ɛna sukuu ayi SHS no ɛyɛ bogus hwanhwan deɛndeɛn enti yɛdi NDC foɔ ano akyi saa ne apam NPP foɔ o Ghanafoɔ bɛfi NPP foɔ dabi hwɛ sɛ me me ba me ba baako me ba baako akɔ ayi wɔ owie SS no ne n'ayi baako pɛ na wantwa ɛna me se mekɔpɛ ayi ɛde ama no mekɔ register no nko ara no yɛgyee me 50 million 50 million o me hostel fee 10 million ansa na metotɔ adeɛ adeɛ a meyɛeɛ no ɛboro ɛkɔ ɛboro 80 million. Ɛɛ me nua ɛm sɛ this is about the second time a wafrɛ wofrɛ a na wode wo din foforɔ aba ahwɛ gyae saa obiara nya bi a ɔbɛfrɛ cause asɛ voice no ayɛ one person mesrɛ mfrɛ bio sɛsi a yɛakyew line no yɛhu number wode number foforɔ koraa berɛ a wo voice ba woyɛ toa so bio a I will ban you here wokɔ fa ha no abɔ din adade anaa no so firi yɛndi aha so firi gyae saa yɛnkɔ ahoma no so hello good morning Hello, good morning, Ɔman. Pacho hwan nie? Pacho Joe P na ɛkasa yi. Joe P frɛfiri he? Mefrɛfiri eh, Ahafo. Joe P ka w'asɛm. Me pacho ɔman, eh, mepɛ sɛ mebisa asɛm bi. Ɛyɛ His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia. Ɛm sɛ wohwɛ ne kasa mu a, na ɔka me ɛte ase sɛ ɔyɛ mate. Ɔnya nyɛɛ driver, neɛ mboa no wɔmbɛyɛ driver. Na ɔno no ɔkasa a yɛmfa, ɔka biribi a ɔnyɛ yie. Wohwɛ e-levy koraa no a, e-levy no wɔde n'ano too mu sɛ ɔno no ɔmpene, nanso ɛnam sɛ ɔnyɛ driver nti no ɔmo paaseeɛ. Nanso wohwɛ n'ano yi ara a ɔkɔ kɔhyiaa nɛɛsefoɔ yi a na ɔne wɔn redi nkɔmmɔ a, ɔkaa sɛ ɔma restore teacher training ne nursing training allowance ne deɛ deɛ a akwadaa yi kɔbisaa no question yi, ɔkaa sɛ yoo ɛno deɛ ɔnyɛ aware na mmom ɔbɛkɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a ɔbɛ ɔda finance minister ama no ayɛ a restore wɔn yi ama yɛtua ma ampa ne ampa andi nnawɔtwe koraa wɔ restore yɛ ama nkwadaa yi nyae. wɔn allowances a ɛsusu wɔn mu bu so a yɛnya videos bebree a ɛredi adanse a ɛkyerɛ sɛ ampa wɔanya wɔn momo no ama wɔanya wɔn alawa no. Na wei na yɛn nso yɛrebisa no sɛ, nti sɛsi a no ɔda so yɛ mate no anaasɛ ɔyɛ driver? Because sɛsi a deɛ watumi a ɔda ama yɛatumi atua ama no ayɛ yie deɛ a, adɛn nti na E-levy no ɔnyi ne nnɛ yi a ɔretwɛn sɛ gye sɛ waba abɛyɛ president ansa na watumi ayi E-levy firi hɔ ama no ayɛ yie no? Na kyerɛ sɛ papa yi ɔredi yɛn ntorɔ o. Ntorɔ nko ara, Ghanafoɔ nhwɛ ne suban no, ɔnyɛ. Papa yi redi yɛn ntorɔ. Ghanafoɔ nhwɛ ne suban no, ɔnyɛ. Hello, good morning. Hello, good morning, Mama. Yes, my dear. Hwan nie? Yɛfrɛ me Emanuela. Yɛfrɛ wo sɛn? Emanuela. Emanuela kasa firi he? Afenyansi. Ka w'asɛm anɔpa yi, Emanuela. Mepakyɛ o, wei deɛ deɛ meka ne sɛ school feeding no. Ɛna mpɛ sɛ yɛka ho asɛm kakra. Kaa. Akyɛ ɔmo ntuae. Nanso ɛho nkyerɛ yɛn. Ɛdi sɛn? School feed na ɛdi sɛn? Oh, me dɔfo. I just want to know. Ni aka bi ama mo yie. Hey, Napcofoɔ. Huh, okay. Hello, good morning. Good morning. No. Good morning, Uncle Man. Yes, my brother. Why nie? Me pacho Uncle Man, I still name kasa fi seni iskejiji pɛɛ. I still kawasɛm. Yo, Uncle Man, last time me de adesade to anim sɛ eh, KGG senior high da so hia bus. Na wo so bɛfrɛ education minister me bisa ho sɛ asɛm sɛ ɛkɔ sisi sɛ. Oh, Me ne no adi ho nkɔmmɔ o na eh, menyaa no bio. Wei deɛ ɛnɛ wakae me, mewie yaa mɛsa afrɛ no. Why? Yo, anka ma nea Mewie edi yaa kan so mɛfrɛ mede no. aseda soronko bɛma eh, yɛwura Asɛnso Boat, eh, Asɛnso eh, road minister. Ɛm sɛ ɛbɛyɛ 2 months ni ɔba Sɛbi East. Na ɔbaeɛ no sɛdeɛ ɔhu sɛ Bunu East yɛ akwan akyekye akwansa na ɛyɛ no nwanwa papapapapa nti akyɛ bubutu Kwame Danso kwan no wɔde ama contractor, contractor no aba bi si so a sisi wɔn tutu nnua gidigidigidigidi. Nti deɛ edi kan yɛde aseda bɛma no sɛ efiri Kegyegye to nsuo ano so no wɔn fɔ so na wɔn yɛ no na Seni East nso ntumi nda mu mfa ma yɛsan sɛ Seni East NPP baeɛ no yɛanya agenda wanwanwa yɛanya bi nti yɛpɛ sɛ kwan so eda mu a ne yɛatumi de ayɛ campaign de aboa His Excellency Doctor Alhaji Muhammadu Bawumia. Anka ma mɛfa akwannya yi so na makyɛ wo ne w'atiefo nyinaa. Meda wo ase. Yɛda ase paa. Producer yɛ akae me na memfrɛ minister why? Sɛ ne East foɔ ɔmo so hia bus. Ɔmo so ɔmo ni car. Menim sɛ ɔbɛtumi ayɛ ne soronko koraa ma no aboro so. Hello, good morning. Good morning. Pakyɛ hwan nie? Ah, wei deɛ eh, yɛfrɛ me sɛ Frank, nkasa fi dɔkorɔ kwanta ɛwɔ Nkwaza. Yo, Frank kasa. Ah, wei deɛ eh, anapa mekyia ɔnabo eh, Harriet Jamate Wapɔn eh, NPP ayi a yɛde ne ba 2024 yɛ a yɛde ne ba Nkwanaman yɛde ne ba nyina obiara eh, mmoa na yɛnta ba me akyi na yɛmfa no mmra 2024 na mmom mpo ɔma yɛ MP wɔ ha yi yɛhu ne nnwuma pa a ɔredi nti yɛnkɔ nkwantaman ne mbarima nyinaa afei yɛtu nkete sɛ yɛde maame ɛreba ɛno akyi yɛnhwɛ yɛn nua Mahama anaasɛ yɛ papa Mahama saa nkukubuo nketenkete nketenkete no a ɔkeka ho asɛm no deɛ ɛnɛ mmerɛ yi ɔman bi anim a ɔde saa vision yi ɛbɛto dwa ɛde ama ne mmabunu nti sɛ ɔne biribi ɛka kyerɛ yɛn a ɔde wantena ase na Dr. Bawumia ɛɛ ne vision a ɔwɔ ma yɛn ɛɛ digitalization ɛnɛ yi wiase nyinaa ɛnyini firi ayi mu kɔ no paperless ayi mu ɛyɛ kɔ ayi mu no ɛɛ Mahama deɛ sɛ ɔni saa vision a ɔntena ase na Maha ɛɛ Bawumia ɛbɛbu ɔman no ɛma yɛ. Yɛda ase. Waka deɛ. Hello, good morning. Hello. Hello. Yeah, good morning. Good morning, sir. Yo, oh, TV so yɛntie o, ka w'asɛm. Yo, mpakyɛ yɛfrɛ me Safo Ndidi, mekasa firi ɛyɛ Bono East. Yo, ka w'asɛm. Yo, mpakyɛ ɔman wei de mpɛ sɛ wommoa me mfa saa kwan wɔ so sɛ ɛyɛ light foɔ sɛ wonni hɔ na sɛ wo meter bɔ hɔ na sɛ meter no ɛwɔ problem bi ana ɔmo tumi bɛ yi meter no without wankasa wo notice anaa? Sɛ wo meter no wɔ problem sɛ sɛn? Wo meter a ɛbɔ wo fie wonni fie ɔmo tumi bɛ yi meter no a yɛambɔ wo amaneɛ akyi de foforɔ bɛbɔ ɔbrɛ ko a yɛambɔ wo amaneɛ. Ɔmo abɛyi de foforɔ abɔ hɔ. Mpatsɔ ae. Ae sɛ ɔmo yɛ meter changes na ɔmo de new ones ne ba no deɛ a, wɔn ba ɔmo bɛyi ade abɔ hɔ. Sɛ meter no ɛyɛ ɔmo dea o, wotɔ koraa ɛyɛ ɔmo dea. Saa no no. Ae. Ayo mate. Ɛyɛ tiawa. Yɛdi nkɔmmɔ no awie. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Mepakyɛ hwan nie? Me din de Twebo Akodua. Mekasa firi Ahafo Gyedu. Yo, Twebo akasa. Yo, ɔman. Ɛm sɛ deɛ eh, Nana Akufo-Addo ɔbaeɛ wɔ se ɔbɛma akwadaa bi akɔ sukuu firii. Ɛna eh, Ghana nkwadaa nyinaa kɔ bi firii. Ɛna ne vice se ɛnɛ ewiase ekɔ n'anim. Biribi a digital. Nti nkwadaa a ewie sukuu a ɛbɛtena fie no, ɛwɔ sɛ mede saa nimdeɛ yi hyɛ wɔn tirim ma sukuu no ho ba mfasoɔ. Ɛna baako nso se mɛma ɛɛ mprako buo nketenkete ɛɛ nkoko buo nketenkete na papa no ɛm sɛ wɔtɔ ntakraboa mu amfi wode ɛɛ nkurɔfoɔ ma ba ma wɔatu kɔ wo saa baabi mu a kyɛ sɛ vision paa sɛ wɔde ma Ghanafoɔ no wɔnni bi ɛna mprako buo nketenkete ɛna ɛyi nkoko buo nketenkete so aho nti mɛsrɛ Ghana mabunu ɛne mo a moakɔ sukuu awie a moyɛ nya adwuma nyɛyɛ sɛ mobɛpia Bawumia ama no aba power na moanya adwuma ayɛ mo nimdeɛ akɔ soro ɛbɛyɛ akra no ɔman wankɔ sukuu a ne sɛ nka ate kɔ nso akyi onim deɛ ni so anka sɛ nka ate kɔ nso akyi kakra yɛ sɛ koraa kakra ɛyɛ sɛ koraa. Yɛda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ hwan nie? Uh, Uncle ɔman mi sɛ mekasa firi dɔbo. Ka w'asɛm anɔpɛ. Me din de Alekyɛ. Alekyɛ. Yeah, Alekyɛ. Maame nti anɔpɛ yi. Eh, wei deɛ mepɛ sɛ meka about eh, bet ho asɛm kakra. Mm-hmm. Mete TV no na mete sɛ obi ka bet no asɛm. Sɛbe sɛbe, anka ɔman. Obi mfa sika mbɛhyɛ obi bɔtɔm. Ɛna obi nso mpɛ adwuma maa obi. Sɛdeɛ ɔbɛɛt no obi ɔtwa na ɔde nya ne ho, ɔde yɛ ne nneɛma nkakra nkakra. Obi nso te akyire ɛreka sɛ ɛna bɛɛt na boys no te dɛm na ɔmo mpɛ adwuma ɔmo mpɛ adwuma. Anyanya biara hwan na yɛfrɛ no sɛ yɛapɛ adwuma ama no sɛ asemasi anaasɛ ɔbenten ɔnkɔyɛ adwuma no. Ɛna secondly even bɛɛt no bebree no obiara yɛ n'adwuma ɛna bɛɛt no I can sit in my own comfort zone and do my thing. Nti obiara bɛtumi atena ne baabi nti obi kɔka bɛt no asɛm a mesɛ ɔngyae obi mpɛ adwuma ma obi ɛna sɛ bi ɛduru anɔpa so obi mbɛgye sika mfiri obi hɔ anka ɔman mm. obi mbɛgye sika mfiri obi hɔ nti bɛt ne deɛ na obi nkɔka ho asɛm masa wopɛ apɛ wopɛ apɛ adwuma na create adwuma na boys no mbɛyɛ. Okay, mate. Ma yɛnkɔ Central West, um, Greater Accra Eastern Volta Oti, Greater Accra Region, Eastern Region, Volta Region, and Oti Region. The station is Sompa 93.1. The program is Kawasem. Me ne wo ni me paakyɛw sɛm. Kawasem. Me ne wo ni me paakyɛw sɛm. Kawasem. Ɔtɛmuafoɔ me bu atɛn. Kawasem. Wopɛ sɛntra anaa sawam. Kawasem. This is Sumpa 93.1 FM. Kawasem. This is 93.1 FM. Kawasem. Me ne wo ni me paakyɛw sɛm. Kawasem. Me ne wo ni me paakyɛw sɛm. Kawasem. Okay. Ɔtɛmuafoɔ me. Yɛnkɔ Greater Accra Eastern Volta Oti. Hello. Hello, ɔman. Yes, sir. Why nie? Ɔman yɛ ma good morning. Mesɛ ɛdɛ wasase na adwuma pa a wɔbɔ. Meda ase. Hwan na ɛkasa yi? Ɔman yɛ fɛ no ɔpɔn kyekyeku. Wei deɛ mɛserɛ wo. Mesrɛ firi Bunu East na mafrɛ more than hundred. Ɛnyɛ hwee ɔpɔn kasa. Ɔpɔn kasa. Ɔman wei deɛ na woka policefoɔ ɛwɔ ɛyi Mampɔn kwan no so asɛm. Na mewɔ Bunu East. Ɔman masɛm baako pɛ na mebisa policefoɔ. Anyɛ biara yɛsusu no a yɛato ato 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 no. Ba bɛn na wɔbɛbie susu box no so na yɛn nyinaa yɛakan ne yɛakyɛ sika no. Eh, ɔman da bɛn na wɔbɛbie so ama yɛakyɛ susu susu no a yɛato ato. Kyekyeku aka bi ne o. Ei! Ɔman nkurɔfoɔ yɛ agye susu saa. Yɛato susu no saa da bɛn paa na wɔbɛbie so na yɛn nyinaa yɛakyɛ na deɛ ɛwɔ sɛ yɛde yɛ deɛ yɛde ayɛ. Ɔman mesrɛ wo nneɛma bi rekɔ so a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛma yɛn ani bere ne yɛhwɛ no yie. Tɛkyiman ha yɛ wei ɛyɛ yɛ pragea drivers no reckless driving nkoaa. Ɛyɛ tɛkyiman kurom. Ne nyinaa da reckless riding. Kyɛ sɛ wodi n'akyi na ɔyɛ least mistake wode abɔ no. Sɛ nipa gyina kwan ho na ɔrefa no no, ofiti yɛn ano wagyina. Ofiti yɛn ano wagyina. Menim ntetee a GVLA foɔ no de ma wɔn ansa na wɔn ama wɔn license. Mɛsrɛ MTTD foɔ, Techiman, wɔn mpɛ kwan bi so na yɛnkyerɛkyerɛ saa yɛ pragya riders ne yɛ motor riders no ansa na yɛbɛma wɔn license na yɛde ama wɔn because ade ne ha adwen. Thank you, my brother. Hello, Greater Accra Eastern Volta Oti. Good morning. Good morning. Mepa kyɛw frɛfrɛ he. Mekasa firi Adenta. Adenta, maame ntie o. Greater Accra, ka w'asɛm my brother. Ah, mepa kyɛw o. Mepɛ sɛ meka bi fa bet no ho kakra. Aha. Ɛnɛ ɛnɛ bet no a yɛretwa no, ɛboa aban because levy a wɔte firi wɔn nyɛ levy ketewa. Yɛtwa bet sisi a, wotwa bet a yɛma wo sika, wodi wie a na yɛate wo bum de akɔhyɛ aban mu. Nti sɛ obi te nkyɛn na sɛ ɔno nnim twa na sɛ ɔno ka sɛ yɛn bet no, bet no koraa no wɔn te yɛ levy. Yɛ a yɛtwa bet no, levy a wɔn te yɛ. Ɛsɛ bet koraa wɔn te mo e-levy. Meka biribiara, wɔn te yɛ e-levy, aban nso te ne levy. Asa aban nso te ne 10% tax. Aha. Na yɛ sɛ wɔn a wɔtwa bet no koraa no kwan bi so wɔn ma aban sika o. Nti yɛdi wɔ a ɛyɛ free by wodi di a levy wɔ ho. Ɛna mi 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 ti hɔ nom a mi nti aseɛ mi nti aseɛ po eti no sɛ bawumia sɛ wɔ ba di a ɛna wɔn yi firi hɔ na because wɔn mu adwuma no hɔ youth no yɛ adwuma a yɛanya a yɛyɛ kakra kakra ɛyɛ yɛ adwene na yɛde yɛde didi wɔ bɔ bɛɛl no ho kakra. Okay. Mɛburo no akyagye o. Obi abɛka bet ho asɛm. Hey Ghana. It's a lovely nation. Hello, good morning. Good morning, Omahini. Yes, my brother. Why nie? Zila from Greater Region. Kawasem anɔpɛ my brother. Kawasem. Mepakyɛw mesrɛ aban no ɔse 30 staffs no ɔmo eh, district office na anim hɔ no maa bɛtumi kɔ ɛho saa kwan no mesrɛ aban sɛ ɔnyɛ ho biribi ma yɛ ɛna eh, deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛne ɛho kwan no so apolisifoɔ na ɔmo gyinagyina kwan no ho ɛdie paa na ɔmo hwehwɛ firi kaa no ho Because ɔmo gyina kaa no. Ɔmo gye. Ɔmo gyina kaa no a ɔmo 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 kyɛke kaa no so numbers anaa bibi ɛkorɔ. Sika na na ɔmo gye. Oh, okay. Whole market day no whole market day no ɔmo bɛ gye 10 cedi but ada ɛnyɛ whole market day no ɔmo bɛ gye 5 cedi. Ɔmo atwa boɔ. Ɔmo atwa boɔ. Ɛna sɛ ɛyi ɛ wokuta sɛ home market day wokɔfa fos ɛ ɔn sɛ fos foɔ no ɔmo de fos ne firi aflawo aduadefoɔ no na ɔmo de fos ne firi ɛ aflawo ɛbɛtumi kɔ hoo no sɛ odu polisifoɔ hɔ a polisifoɔ no ɛgye ɛ ɛ fos ho sika odu customers foɔ no customers foɔ so no ɛgye ɛyi ɛ fos ho sika. Adɛn? Oh. Yɛsrɛ yɛsrɛ aban no ɔnyɛ bibi ma yɛ. Mate. Ɛsɛ whole market day deɛ ɛsɛ ntwobo na ba. Hello, good morning. Good morning, ɔman. Hwan nie? Mepatwa yɛfrɛ me Grace mefrɛ fi Accra. Yo, Grace ka w'asɛm anɔpa yi. Man, na m'asɛm ne sɛ anɔpa yi mepɛ sɛ mebisa maama ma me sɛ deɛn paa na ɔpɛ no wɔ parliament hɔ. Because obi a watena akonnwa so atena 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 still wopɛ sɛ wosan ba biem. Na yɛ sɛ ɛdeɛ na ɔpɛ wɔ Jubilee House ɛnyɛ parliament. Eh, aha Jubilee House hɔ deɛ paa na ɔpɛ no wɔ hɔ. Ɛm sɛ ɔgya n'adeɛ wɔ hɔ. Ɔpɛ sɛ ɔdi mampanin. Fi sɛ ɔman yɛ hwɛ sɛ yɛn mma mmienu mmiɛnsa koraa wɔ fie blɛ a yɛblɛ. Na hwɛ sɛ nnipa mpempem a wɔma wɔn aduane wɔ sukuu mu. Me admission fee nti na mankɔ secondary school. Oh. Wɔn o. Nti me me ba bi anya chance akɔ free education a. Mahama wopɛ sɛ woyɛ NDC fo ɛsrɛ wo a na wɔn de pagadam nsɛm keka. Yɛsrɛ yɛsrɛ Ghanafoɔ momma yɛn ani nna hɔ. Nnipa wɔso wɔn awe nam nam aka dompe. Enti seesei a ɔreba a, deɛn paa na ɔsan ba abɛyɛ ama yɛn? Adeɛ no aka dompe na ɔgyaa hɔ kɔeɛ. Seesei a nam bɛn? Seesei a deɛ yɛayɛ no, ɔnsan mmɛdi biom na ɔnkɔ. Meboa. Yɛsrɛ NDC foɔ. Yɛsrɛ NDC foɔ. Monyaa Ghana mma NPP foɔ na yɛnhwɛ man no, na yɛnyɛ no kama kama. Na yɛn nso yɛn nkyirimma nnya daakye daakye ho asɛm na wɔn nka. Okay. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Amai. Major Good morning. Mefrɛ me Gabi, mefrɛ fi Koforidua, Eastern Region. Gabi, ka w'asɛm. Ɔman kyɛ sɛ hmm, anɔpɛ me werɛ ho paa. Ɛnna a mekɔ dwom sɛ mekɔtɔ adeɛ. Ɔman, metɔ adeɛ me wie na na me nsa bɛ no sɛ metɔ tɔ bi aka ho. Mekɔ adeɛ na metɔ no, ɛka ne sɛ price no mekɔ yɛ na wɔsɛ me price no bi ayɛ dɛ ɛde ato so. Kyɛ sɛ mehu deɛ Ghanafoɔ pɛ sɛ wɔn yɛ, ɔde ɔman mu ayɛ den, bɛyɛ timafoɔ nso yɛ ka. Sɛ wɔkɔtɔ adeɛ no a, instead of na ɔman mu ayɛ den, na ɔno nso di n'ade bɔne di ne price ato so. Ne yɛ akɛmenya na nka ɔba panin aba bɛkasa wɔ saa adeɛ no ho. Ɛbi yɛ nya, ɛpra yɛ, yɛwu, yɛwu. Hey. Hello, good morning. Morning. Hwan nie? Bullet ni. Bullet frɛfiri hɛn? Kɔsɛ firi Accra. Maame nkyerɛ anɔpɛ, ka w'asɛm bullet. Mpakyɛ wo, bɛt no a yɛtwa no, sika no a wɔn yiyi firi yɛ, wɔn akufo ado tititi no, wɔn de yɛ dɛn? A yɛtumi twa da mu de sɛ ɛpɛ sika kakra de ahwɛ abusuafoɔ no. Sɛ wodi wotwa bɛt wodi sɛdeɛ kafa wodi 100 cedis a wɔti 10 cedis. Sɛ wodi bɛt 1 billion a na he na ɔbɛti mi bisa sɛ wodi 1 billion he na ɔbɛti. Sɛ 10%. 10% mi bɔ a. Sɛ ɔbɛti 100. Correct. Nti no ɛdɛn dɛ pa na ɔde yɛ saa sika no. Ɛ yɛpɛ sɛ ehu sɛ deɛ Dewi na ɔde yɛ saa bɛti sika no yɛn ho. Yo, mɛbu saa ma why. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning, Ọmọ. Pacho hwan nie? Pacho Kobi ni nkasa fi Accra. Kobi ma yɛn tie wa nɔpɛ ka wasɛm. Ɔman ɔman no deɛ ɛdu baabi a youth no yɛ bere ɔman. Sɛ sɛ wɔanya kakra sɛ wode kɔ akotwa wo bet na ɔman wadi no yɛntua losing losing bonus ma wo na kakra a wobɛdi no yɛasan atew 10%. Saa 10% na e-levy bɛsan aba abɛtew wo withdraw ɛɛba aba abɛto wo wo main account mu a na yɛatew 10%. Wosan kɔ akɔyi ɛde ato bɔtɔ mu no ɛde e-levy sɛ menie. Nti ɛyɛ nana ɛyɛ mebisa sɛ ɔman nti gaming commission wɔn ntua tax ma aban no anaa? Wɔn tua paa. Nti deɛ nti na nti kyɛ sɛ yɛni kamafo wɔ ɔman yi mu ɔman yɛ brɛ youth yɛ brɛ ɔman monka bi ma yɛ wate. Okay, this should tell government that that 10% ɛka na tax na ɔgye wɔ winning ho no na mmea no ni mmabunu no mpɛ. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Why nie? Pastor Philemon ni o. Philemon frɛfrɛ hɛn. Frɛfrɛ Ablekuma. Ablekuma, maame ntie o, ka w'asɛm ano. Mpato, nti ɔman wei a Nana Addo ne n'aban abɛbu yi. Nti Ghanafoɔ paa atumi bɛfrɛ se adeɛ a papa yi ne n'aban yɛ yi ɛyɛ ade papa a wɔyɛ. Ɛnyɛ wokɔ Volta region last nsuo flood a ɛsiiɛ President Moa tumi kɔɔ hɔ hwɛ nsɛm a ɔkɔkaeɛ sɛ ɛyɛ anto aban ama no nti ɛyɛ very bad record a wɔn asɛte yi deɛ menyɛ sure sɛ NPP aban bɛsan akɔ asan aba bio ɛyɛ very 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 bad nti saa aban Ghana youth momma nhwɛ yie na saa aban wei yɛn bɔ wɔn akyi koraa mma mo nsan mba bio. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning, Ọwahene. Yes, sir. Hwan nie? Yes, sir. Me yɛfrɛ me Wisdom, mefrɛ firi Kasoa. Yo, Wisdom ka w'asɛm. Ọwahene, me pakyɛ o, yɛ bet bet na yɛka ho asɛm yi. Ɛyɛ bet no. Sɛbi bet no, wɔsɛ tax a ɛha yɛn. Nka wɔn yɛ hu ade korɔ pɔtee a ebi a bet no tax a yɛte no ɛha ɛna yɛde kɔ. Adeɛ wei na yɛde Okay, yɛ. okay. Wɔpɛ deɛ yɛyɛ ɛkoma ntɔ yɛ yam. Na yɛ sɛ ɛɛ ɛmfa sɛ aban no atwa sɛ 10% betting no mede yɛ project wei ama Ghanafoɔ. Yes, ne yɛ yɛ hu sɛ ayɛ Ɛnyɛ bet sɛ no wɔde a afra ɔmo tax te no. nyinaa saa. Yes, na afei deɛ yɛhu sɛ yɛ bet no a ɔmo te no yɛ ɛɛ percentage na ɔmo te no adeɛ wei ɛna yɛde yɛ. Ɛkɔ ha. Yes, ɛntumi nkɔdi nipa baako fo bɔtɔm saa. Bɛkyɛ ɛni obi abɔtɔm o, ɛkɔ aban fotoɔ mu. Ɛkɔ ne fotoɔ mu, ɔmfa nyɛ biribi ne yɛhu sɛ adeɛ wei na wɔde yɛ ne yɛnte yɛn ho ase. Mate, mate. Ei, eh, betting. Hello, good morning. Hello. Nipa kyɛw hwan nie? Yɛfrɛ me Nana Yaw, mekasa firi Akwatia. Nana, ka w'asɛm. Ah, ɔman. Yes, my Mepɛ brother. sɛ mehu sɛ Ghana Police Service. Aha. They say ɔmo yɛ adwuma anaasɛ ɔmo ba kwan so bɛsrɛsrɛ sika. Because ma me me metu kwan kɔ New Abrem a meba Kadi. Na polisi ni a mmiɛnsa a wɔn gyina kwan so no, baako ani abere a ɔne ne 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 colleagues redi nkɔmmɔ gidigidigidigidi. Kaa yɛduru hɔ, kaa no afa nnipa four four passengers aka driver mfie. Nti ebi wɔ ne yɛ sɛ nka police koraa bɛtumi ahwɛ biribi. Wayi n'ani, ne sika no a ɔregye no, ɛno ano hia no, ɔgyeeɛ no ano no, driver kɔ. Nti mepɛ sɛ mebisa sɛ Ghana police ɔmo nyɛ adwuma anaasɛ ɔmo ba kwan so sɛ yɛreba kwan so abɛgyegye sika na yɛakɔdi? M'asɛm no no. Yo, ɛneɛ IGP wo sɛm pa. Hello, good morning. Hello, good morning, ɔman. Pakyɛ hwan nie? Ɛyɛ fɛm Kwaku Manu, mesrɛ fi Koforidua, Yo, Eastern Kwaku, Region. Kwaku ka w'asɛm. Ɔman, ɛɛ m'asɛm no ɛyɛ tiawa. Mepɛ sɛ mehu sɛ ɛdɛn paa na Ghana ɛboa yɛn paa, dɛn yɛ sikasɛm paa yɛnya firi he na ɛtumi de akyekyerɛ ɔman no? Ɛtoɔ ɛne nneɛma a yɛkɔtɔn no amanɔne nom ne ade. Ɛne bosea a yɛkɔbɔ. Mate. But me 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 hwehwɛ mu no mehu ne sɛ nea ɛboa Ghana ma Ghana gyina ne nan so paa no ɛyɛ koko. Ae, sɛ mese nneɛma a yɛkɔtɔn. Okay. Koko ne eh, eh, bauxite nom ne eh, oil nom ne ade. Ba koko ne di mu paa. Da biara mfie petepete yɛ koko. Koko. Ɔman, ɛdeɛn paa na ɛsi aban no ɛkwan sɛ nka obɛtumi ayɛ state farm a state farm no nka ɛyɛ kokofuo a anka every district biara na sɛ region biara bɛnya state farm anka ɛbɛtumi aboa Ghana ama Ghana anya sika dodoɔ atumi de aboa Ghana mpuntuo. Na ɛnyɛ asase a yɛde dua koko yi na yɛde ayɛ yɛde galamsey asɛe no yi. Ɔman, mewɔ anisoadehu baako bi. Na anisoadehu ne sɛ, wokɔ wokɔ kuro nketewa no mu a, ɛkame ayɛ sɛ kuro nketewa biara no forest wɔ hɔnom. Ɔman, forest no, sɛ nka aban anisoadehu sɛ forest no nka ɔretwa bɛyɛ bi a 100 acres biara ma community no, na community no ankasa use communal labour de ayɛ farming no, na mfasoɔ a ɛbɛba no, 60% akɔ that community development no. Yɛmfa 30% nkɔ ma district assembly mfa nra ne, na yɛmfa 10% nkɔ region. Me megye di sɛ saa common fund no a nka aban de ba no, nka saa nneɛma wei nyinaa nka ebetwa. Aban no bɛ generate sika kɛseɛ ama saa besia no a yɛbɔ yɛbɔ aman community atwa Ghana ho nyinaa na sɛ obiara wɔ 100 acres 100 acres of cocoa farm na nsu communal labour a aban no ɛfa sika bi ama mbɛhyɛ mu because community no ara na ɛyɛ a megye di sɛ ka Ghana nka yɛkɔ yɛn anim. Very powerful. Very, very, very innovative and powerful, my brother. Okay, Mami ni Jamra Zisia ne Nkwa Asante region. Daud Herbal Clinic. Ɛyɛ diabetes, pressure, stroke, sɛ ahodwodwoɔ paa, sɛ wo yafunu mu tutuɔ, sɛ ulcer, woayɛ mmerɛ wɔ mpam, wo honam tutuɔ, joint pains, wohia Daud 360 capsules ɛne Daud ointment. Wokɔ hospital hɔ a, Yɛhwɛ yadeɛ ahodoɔ a wabobɔ din nyinaa bi. For waist pains, eh, ahotutuo, rheumatism nom ne wo kɔn a ɛyɛ wo yɛ nyinaa no, ointment no ne 360 capsules ɛbɛboa wo. Yɛwɔ ɛgye so krapa anaasɛ sɛhwe asanwene so yɛ head office. Frɛ 0244 886437 0244 886437. Anɔpa yi wosɔre yɛ wode Yas toothpaste a Total Care toothpaste anaa anaa whitening toothpaste anaa herbal toothpaste de twitwiri wo se. Mekamfo ama wo sɛ sɛ wobɛhia toothpaste no na de twe wo se na abɔ ntokuro ntokuro a ɛbɛba wo se ho ban, wo se nkaka no afiri hɔ na neɛ nkanka hyehyɛ aseɛ no nyinaa yɛ a, wohia Total Care. Yaz de herbal toothpaste ɛyɛ medicinal aba a ɛma wo strong teeth a ɛma wo sitting tutu na healthy gums wotwitwiri se a mogya nko ara no ɛbɛgyae. Yɛde toothbrushes ae yɛka prince, princess, monarch, duke, duchess and kiddie toothbrushes ahodoɔ. When it comes to toothbrushes, it is Yaz toothbrushes, toothpaste no, total care. toothpaste a whitening ɛna herbal toothpaste. Yes, frɛ 0501390337, 0501390337. Amen Scientific aseɛyɛ ɛna mewɔ yi. Yɛde MRI machine aba a ɛbɛhwehwɛ wo nipadua mu firi ti so bɛpem nan ase. I diagnose wasa ama waduro na ɛno firi hɔnom a Doctor Amin Bonsu ayɛ nnuro mako mako 20 a Food and Drugs Authority, Ghana Standard Authority agye atom a different yareɛ ne yɛde hwɛ sɛ ba korankorɔ yadeɛ, sɛ fertility, ɛyɛ awoɔ mu nsɛm anaasɛ nwodwoeɛ, stroke. Fakɔnan Amen Scientific, Atwoma Tachiman Kwada so kwan so, Kumase a saa nso so ɛna Race Course nhwɛanimu. Holistic medical treatment deɛ, the name is Amen Scientific Clinic. 0277 001234, 0277 001234 and 0241 36 7341. Yɛwe chicken ana yɛ BBC Boris B chicken ano nsuo dɛdɛdɛdɛ. Ghana ha yi a efi akokɔ yɛkum mu ano yɛn wɔn wɔ ha yi a nyɛ deɛ ɛhyɛ fridge mu adi bosomi 6 bi ada no a ne nkurɔfoɔ tɔ. Yɛwɔ gizzard, wings, feet a yɛwɔ drumsticks ahodoɔ ne tie no n'atabu ne nyinaa da bi ɛwɔ hɔ. Ope full chicken 1.6 to 1.2 kilograms, yɛwei ma wo na broiler na layers na wopɛ, ɛyɛ halal tikramoni wi bia ɛyɛ yie. Yɛyɛ delivery door to door. Wode ane sɛ wobɛfrɛ 05 444 444 53, 05 444 444 53. BBC yɛwɔ Bantama High Street, yɛne Presby di nhwɛanimu, Asawase Market, Santase Roundabout, Unity Oil nhwɛanimu, Poku Trading wɔ Adum, Top High Tech, SG Mall hɔ, ɛna Shell Buadi Junction. Frɛ 05 444 444 53 na biribiara ɛkɔ so. Dimpa Natural Health a sɛ ɛyɛ ulcer paa deɛ awei, ɛyɛ peptic, gastric, duodenal, GERD, acid reflux, H pylori na ade na ɛyi yadeɛ yɛ ana wɔn din ɛdɛ saa ɛdi ni dɛdɛdɛdɛ nso na ekum sɛ H pylori ulcer ɔn sɛ dɛ paa wo yam tumi tutu na ɛyɛ wo ya, obo ano twew w'akyi, wodwene wɔn a wɔnte aseɛ, wo ti dwaw, wɔn nso tumi twɛn sei, woda wo na wodidi a ɛnyam wɔkoma, heartburns, asɛ biribi san wɔn nim wɔn ahwɛ a bɛka sɛ obi ayɛ waduro ɛ obitumi kɔ ebi mu akɔdan ne dua nyinaa. Ɔsa ɛyɛ yade bɔne, ɛno nti na Dimpa specialize sɛ wobɔ wura hɔnom a wobɛpie a wokɔ no wona yɛ a wobɛda wo chest, heart burns ne tandeɛ nyinaa. Frɛ 0245 11 84 34, 0245 11 84 34 ɛna 0246 744 744. Yɛwɔ second floor, Willas Towers, Dikyɛm so, Kane Manhyia Health Insurance kwan no mu a ɛdan no soro hɔ a ɛna wobɛhu yɛn. Dr Mensa se bra no ɔnware wo sasaduro. Abɔfra no nnubɔne a wɔnunum nyinaa no wɔde aduro bɛka no. Ɛno na nkyɛn sɛ obi anom nsa kyɛ na ɛnom no abrabɔ no bɔ no baabi a ɛnyɛ yie, ɛnka ba w'anum wokasa halitosis. Dr Mensa Nyame adom no ya ɛne biduro soronko a wɔbɛyi saa adeɛ wei nyinaa. Saa yadeɛ bi na agu wɔ bɛrima wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm sɛ akɔba sɛ hepatitis, diabetes, stroke ɛnom ne pressure nom deɛ sɛ ɛnam yadeɛ wakɔteɛ, ɛno deɛ Dr Mensa ɛyɛ nkokɔ ntɛfrɛ case koraa ama no. Samen Retman herbal powder wɔ dwa so ma wadwene mu te, ɛma high retentive memory. Laboratory physiotherapy, home care nyinaa no yɛde aduro bɛma no ne yɛde aba. Kotwi head office ɛne hɔ, Guinness Depot. Frɛ yɛn 027 1173551, 027 11 73551 and 0244 921269, 0244 921269, 0532 928095, 0532 928095. Frɛ yɛn na ne yɛdwetwe nkɔmmɔ na biribia ɛnkɔ so ɛmfa ma wo. Yɛde Ashford toothbrushes ɛne Ashford toothpaste aba na meka Afri Fresh. Herbal toothpaste, Afri Fresh, ɛmo anum yɛ hwam, ɛmo anum da hɔ, wotumi ti bi di. Ashford toothbrush nso bɔ wura wo se ase dwa, kyɛ sɛ wotumi sɛ fresh breath deɛ, ɛyɛ Ashford toothbrushes, Afri Fresh Herbal toothpaste. Wokɔ dwa so abu so na wopɛ Ndoso Pɔtu Afibo Ventures, yɛwɔ Paul Sego Lane a wobɛakɔto Linda ne nkwadaa no nyinaa hɔ. Frɛ 053 5452 263, 053 545226. Nti mu a motɔ brushes tɔn ne paste no, ɛyɛ Afri Fresh Herbal. Afei Kengen Enagic drinking water, nsuo yi abodwo nsuo kama, ɛyɛ 8.5 pH, ɛnyɛ acidic, ɛyɛ alkaline. Na wonom nsuo yi a, ɛma wo minerals like calcium, magnesium, potassium, nnubra a ɛwɔ sɛ ɛwɔ nsuo mu no ɛwɔ mu. Nti bɔ mmɔden sɛ wobɛnya Kengen Enagic drinking water. Wonom a, wo body yɛ kama, no wrinkles. Wonom a, diabetes ne pressure regulate no. Ɛno nti no, wɔahwɛ a bɛka sɛ wonom aduro, ɛyɛ nsuo. Na mekamfo Kengen Enagic drinking water ama wo a, na meka kyerɛ sɛ obi a ɔnom nsuo kakra bi na nsuo awe afiri ne hɔ no, wei hydrate wo papa. Nti wo dehydrate a, nom nsuo saa. Nsuo no yɛ Kengen Enagic drinking water. Brɛman UGC, Tafo New Road anaa Abawa Route Junction, yɛwɔ hɔ. Frɛ 0241 449191, 0241 449191. 3A Herbal Center, yɛde Coco Master 3A co capsules aba. Etu koko ase hye aseɛ, afei ɛma woyɛ mu nso ntim, ɛna waist pains ne nyinaa nso afiri hɔ. 3A co capsules nkɔ so running stomach, ɛno nti wobɛtumi anom akɔ adwuma. Colinac, Danny Apidank ne nyinaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔnom na biribia akɔ so kamakama ɛde ama wo. Anano na maame bi se ne to ase twe no, wɔbrɛe na mekamfo 21st Clinic maa no. Wɔkɔ pie mu wɔ hɔnom, adɔktafoɔ agye ne fɛ so, mmabaawa a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ gye ne fɛ so. Wɔn sɛ ma yɛnyɛ wo lab, yɛntwa wo scan. Afei yɛhu sɛ woto ase na atwitwe no na yɛntini na ɛsa hɔ de kɛka wo nnompe na ɛwɔ w'akyi, wo spinal cord no asɛ emu ayɛ tan, ɛwɔ sɛ yɛtumi massage wo na emu sane na mogya di mu afuru sane. Ɛnti no wɔn yɛ no, wɔn se saa yadeɛ yɛfrɛ no sciatica na yɛakɔdare mu paa mfie bɛyɛ 10 ne nea nhwehwɛ mu a yɛdi mu akɔtene. Ɛno nti no waba bea a waba the right place. It is the state of the art machine treatment papa bi, massage, scan services a 21st Clinic ɛde ma wɔ. Ɛno na nkyɛn no, sɛ woyɛ adeɛ a wobɛtumi akɔ hɔ sɛ woanya stomach ulcer, woanya stroke, woanya diabetes, pressure yadeɛ nyinaa, is a full clinic ɛne yɛhwɛ. Na mmom we are expert in sciatica. 15 branches and counting. Ɛhwɛ Overseas Junction, Alpha Radio, Council Quarters, Call Junction, Wɔboase, Dɔme Market, Nkran, Nkransa, Sunyani, Techiman. Nkransa yɛ headquarters, ɔhɔ ne kɔfarebae. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Tony Sack Electronics, wɔn mo ɛna ɛsɔ yɛ asene mi a yɛde birthday si ba mo a mo Asante mantam mo time aka nyinaa yɛ mo dea. Nti mo ntwɛn me, me ba na menyɛ birthdays no nwie na memia ahoma no nto mu ma mo. Tony Sack ɛna de property electronics aba. Wopɛ brand biara fa TV ho a, wobɛnya bi. Na mmom sɛ wopɛ property fridges, freezers, air conditioners, washing machines, gas cookers, microwaves a, rice cookers, blenders, kettles a, home theatres ɛne electric irons a, ɛyɛ property a ka ahofo ani kyerɛ Tony Sack. Ɛdun Wesley Methodist wusane a triangle no ɛsi Karam Kantimpo mu, wobɛhu yɛn. Saa nso so na akɔpie mu Cocoa Board roundabout, Osunyan, yɛne oa bus terminal ne di nhwɛne mu. Yɛwɔ Spintex depot kɛseɛ wɔ hɔ, ɛna aduma nso so Kumasi dan kɛseɛ, Melcom ɛdan foforɔ no, yɛne ne di nhwɛne. Property Electronics, 0500 309 309, 0500 309 309. Ɛnɛ David Kwaku Afo of Christian Life Academy wɔdi na awoda. Ɔbu wo papa ne wo maame nom nyinaa ne wo nuanom sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Giovanni Ayeyi of Evangelical School Complex, ɛnɛ yɛ w'awoda. Mr and Mrs Asupala, wɔn nso wɔn ma ɔtiri nkwa. Beautiful twins Chelsea and Cherish, ɛnɛ mo anya afe. Chelsea and Cherish, happy birthday to you. Afei Sonia Amopokua of Asamankama Stage B. Sonia Amupokuya of Asamankama Stage B. From your father, PK of Sumpa TV. Obeni. You, Mati. Janet Sefa, Madam High. Eh, barima oduro ɛsɛnde wei sɛ yɛmfa ma wo. Yɛfrɛ wo Madam High. Ɛneɛ hello. Happy birthday to Medina Dabre, CEO of Dabre Collections uh, from OJ Couscous. Medina Dabre. And then Hawa Musa Kikat. Hey, Musa Kikat. Of Papa Musa Kikat so ma otiri kwa. Hawa Musa. O Papa Musa Kikat so ma otiri kwa. Happy birthday to you. Now, Ashanti region, the lines are activated for you. Join us on the line 0551 931 931 0551 931 931 and share with us. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning, my brother. When you? Ah, me din de Owusu, me firi Manso Mosia so. Owusu kawasɛm. Yo, me da se me nua. Eh, yɛ sɛ ɔman yɛ ɛwɔ mu yi, ɛsɛ sɛ Ghanafoɔ yɛma yɛn ani da hɔ, titiriw ne Asanteman. Adeɛ bi yɛ me nwanwa kakra, me nua, mesrɛ wo. Deɛ mpɛ sɛ ma Asanteman teɛ ne sɛ, da bɛn na NDC foɔ, Sami Gyamfi no mo abɛtena radio so anaa TV so anaasɛ wɔyɛ press conference na wɔn akasa de afa Volta region ho da? Sɛ bia Volta region, yɛn NDC foɔ yɛbaa yɛyɛ sei sei sei. Ampɛ sɛ wɔn yɛ ara na wɔn keka Asantefoɔ yɛ tiri bom. But mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ Asante yɛ ɔman. Sɛbe ɛnyɛ amanyɔsɛm koraa no a yɛde yɛn ho yɛde yɛn ho nti ne okura sɛ obi firi baabi na ɔde n'amanyɔsɛm ɛbɛkeka yɛ ti bom. Yɛde NDC foɔ kasa Asanteman, Asanteman, Asanteman. Abibifoɔ ayɛ bi ama Asanteman na ɛbea a ade no national cake no yɛkyekyɛ. Eti Asanteman yɛnya ntoboaseɛ. Adepa bi bɛfiri yɛn mu aba a mmerɛ nni akyi koraa no sɛ yɛka bom na yɛto ɔba no bum de ma NPP Bawumia a ɛnkyɛ koraa no yɛn nso yɛbɛsan abɛnya ɔmampanin a ɔbɛba abɛboa yɛn na ɔman no de Okay, hello, good morning. Yamakye. Mejo nso. Ya ɔde ne ho nye o, all the way from ɔde ne ho junction adwira. Maame ntie wa anɔpɛ yi. Anɔpɛ mi gyina mi junction so pɛɛ. Ya wo ne mi bi. Ɔde ne ho twe wo firi TV ne ho kakra. Ya wo ne mi bi. Ka kyerɛ me. Ɛne sɛ NDC foɔ no ɛsɛ yɛ mi ani da wɔn ho papapapapa. Hwɛ press conference ɛne wɔn yɛyɛ. Wogye sɛ ebi to ɛni anim. Wate aseɛ? Wo ɔmo kasa te sɛ ɔmo yɛ bɛrima te obi wɔ Ghana ha. Bɛrima no Ghana obi ani da hɔ o, ɛna obi nso nyɛ bɛrima te obi. Ɔman nso ɔman ɛnyɛ obi dea. Ɛne ti hɔ kasa a, a nea ɛbɛyɛ sei. Ɔmo sɛ kɔ ɛsɛ kɔ sie so, ɔmo sɛ kɔ ɛsɛ dɛ ɔmo ɔmo ho ɔdi si obi. Anaasɛ sɛ nka ɔ asɛ ɔmo kɔ dɛ ɛwo wɔ bi. Ɔ ɛnɛ kɔ ɔba kɔ ɔba ɔba bɛbrɛ asa wotumi abo ɔba no. Ɔmo kasa mmarima mu ti sɛ ɔmo ɔmo yɛ patapaa si obi. Bɛ obi nyɛ bɛrima si obi ɔbɛn na ha o. Na sɛ na ɔna ɛho nyia ba yɛ ka wɔn ati aseɛ sɛ Ghana fo mi nyina hɔ. Nyɛ ntɔ bɛrima His Excellency Dr. Muhammadu Bawumia hwɛ nneɛma pa a ɔba hɔ ebra wayɛ ɛwɔ Ghana ha. Ɔna na Akufo Addo. Okay. Hello, good morning. Morning, sir. Yes, sir. Why ni? Only have my back up there. Opes kagude and I do be mo kwada so. I my back kwada so far. That's a power. Ɔfa the next president of the republic, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, anɔpa yi otie wo paa. Ɔfa, ɛɛ, me nua bi bɛbusa question. Ɛsɛ NDC foɔ ɛba yɛ wɔn nka nkyerɛ yɛn deɛ NDC ɛyɛ maa Voltarians. Me, Opeska Gude, Kete in the Volta region, now Oti region, ɛna me firi. Ɔfa, from K, ɛyi, Volta region to Oti region, not even one single achievement. Ɛna NDC atumi ayɛ hɔ. But NDC adi Ghana so 27 years. Dabi ameka since independence Kwame Nkrumah ɛgye Ghana ɛma ɛyi independence ɛka ne sɛ independence ma Ghana. Tete krakye me kurom baabi a mefiri NPP nwini wɔ hɔ da. Ɔfa wo deɛ bra tete krakye wowɔ journalist soma bi mu bra ɛhɔ nom sɛ wɔn nkyerɛ one single project a NDC ayɛ wɔ tete krakye. Ebi nni hɔ. But wɔn nya ano ɛbɛgyina Ashanti region sɛ dɛn na NPP ayɛ ma Ashanti man. Ayɛ na ɛyɛ mesere ɔfa. Ɔfa wɔn wɔ NDC foɔ. Ɔpɔnkɔ no ɔmo abɔ mese nka Ghana is serious country ɛsɛ nka by now John Mahama ne Ato Forson nka by now nka ɛsɛ yɛama ɔmo bɛyɛ hundred years imprisonment ɔfa hwɛ korɔ no Ato Forson abɔ Ghana foɔ ɛnɛ ogyina court a NDC foɔ nsa ɛne ngu asɛm Asan bɛyɛ press conference sɛ ɛyi ɛyi tape o sɛ sɛn. Mese Ghana nyɛ yɛn nyinaa firi NDC o. Nka yɛn na yɛ mmea sɛ yɛnya Ghanafoɔ bi ammɔ mo ho kwan. Ɛsɛ John Mahama ma mo fo ntanta ɔbɛbu yɛn nyinaa. Ɛnɛ ɔno ɔyɛ Messiah. John Mahama. Okay. Hello, good morning. Hello, uncle, my morning. Morning, when die? Ah, yɛ tɔmi nie, mi kasa fira twene adumasa. Tɔmi ka wasɛm. Ah, uncle, my, mi pɛ sɛ mi bisa asɛm bi. Mhm. Eh, eh, Ghana police, KGT a. Mhm. Bɛkɔ runabout, mhm. ɛne sua runabout. Yɛde amu mu sɛ ɔmo nte kamfa ana. Eh, hmm. deɛ hia ne sɛ wode nneɛma ato kaa pampam anaa wakyekyere toɔ. Ankroma asɛ deɛ wakɔfa cocaine. Nti yɛsrɛ mo Ankroma momfa mo nan nsi fam na mommoa yɛn. Mate. Hello, good morning. Good morning, Ɔman Hene. Pakyɛ hwan nie? Pakyɛ fam na nakɔ, mekasa firi Suame constituency. O so o frɛ Suame hefa? Suame. O Suame, okay, okay. Ma yɛn ti ba no pɛ. Ah, anɔpɛ mɛtia Newport fo nyinaa na matia Wura Nana Kwame Bediako. Ɛɛ, ɔmanhene, asɛm baako ha me. Ɛɛ, asɛm a ɛha me ne sɛ, ɔmanhene, sɛ wode kaa nam na sɛ wontwa ayi a, mfa insurance a, polisifoɔ kye wo. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ, ɛɛ, sɛ kaa no fault bi ba ho anaasɛ monya problem bi a, polisifoɔ nni akyiri na wɔnyi wo claim a ɛsɛ insurance foɔ de ma wo de ma wo. Mpakyɛw no mente aseɛ nti no wo ne apolisifoɔ mpaninfoɔ kasa a ɛyɛ a bisa wɔn ma me. Yoo mate. Mɛbusa ama wo. Hello, good morning. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Yes, my brother. Why nie? Ah, yes, but friend my last time, Okay. Good morning. Uh, uh, hello. Hello. Wote me nka? Me se wo fra a wo TV no ma volume no nkɔ fam. Why? Hello, good ah, morning. Good morning. Na ho te sɛn? Me ho yɛ paa. Hwan nie? Yo, mpatsɔ me din de ɔfa yam kasa firi Kɔlɔngo de ma ase. Ɔfa ka w'asɛm. Yo, ɔman mpakyɛ ɔbɛ sɛ sɛm bisa asɛm ketewa bi sɛ, sɛ ɔmanpanin firi akonnwa so a, ɛdi sɛn ansa na yɛde no akɔ court? Ɛdi sɛn ansa na yɛde dɛn? Yɛde no agyina court. Ah, uh, let me check for you. Why? Uh, let me check. Deɛ meka saa no nyinaa ne sɛ ɔsɛ the changing of government ɛkɛle ɔman no ɛkyerɛ sɛ mhm. yɛde ase atirim sɛ ten ɛɛ eight years biara no yɛbɛsesa aban nti no ɛɛ sɛ president bi yɛ adeɛ bi na sɛ odi sika koraa no a ɔno n'aban na aba mhm. n'aban na aba nti no yɛntumi nfa ne nkɔ court ɛno nti na sɛ sɛ yɛntumi yɛntumi break break eight eight ne ade no nti yɛbɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ mo yɛmfa mfa dwendwene mu. Sɛ yɛtoa aban baako so a, yɛntoa so. Na ɛdi ten years no a, yɛtumi de president korɔ no agyina akɔgyina court ama biribiara atumi akɔ so de ama ɔman. Okay, mate. Hello, good morning. Hello. Who is this? Ogyina so so. Good morning. Hello. Hello, good morning, Wahene. Me ba cho hwan nie? Wahene Julius Agaho na ɛkasa yi. Hey Julius, ma me ntie anɔpɛ, me te wo nka akyɛ. Na o ma me di kan da wase ne dwuma pa a wodi bua Kumasiman na Asanteman. Ka w'asɛm. Na me nkyia me regional chairman. Na ɔmanhene, ɛtɔ da bi a yɛn nuanom a, me, ma me clear hɔ no, yɛn nuanom a wɔka sɛ yɛnka deɛ NDC ayɛ ama Voltarian no, ɔpɛ sika agude. Mesrɛ wo, sɛ wobɛtumi ama me ne me challenge a, ne yɛaba abɛkyerɛ adeɛ a yɛayɛ ama Voltarian ne adeɛ a yɛayɛ no wɔ ha. Na ɛno koraa, ɛmfa nto nkyɛn no koraa, ɔmanhene, me yɛwoo me wɔ Ashanti region ha o, mefiri hɔ firi Ashanti region, nti obiara repere nso a, wopere adeɛ a, wopere adeɛ akɔ wo ara wo kurom. Na wo a wohwɛ vote a ND, NPP ɛde ɛyɛ fɛn sɛ Asanteman de ma NPP na mo region a mode bɛma ne sɛ monkɔ voter region deɛ na mo ayɛ ɛnyɛ mo niwuo vote NPP ɔmo vote bank ɛyɛ Ashanti region nti hwɛ deɛ Ashanti region ɛyɛ ma NPP na hwɛ deɛ ɔmo ɛyɛ wɔ ɔmo ma yɛ fom yɛ kɔka a wo se yɛn ka voter region wɔn ho saa asɛm wɔ yɛ a sɛbi sɛbi ɔmo ahene secondly Ɔmanhene nti na Nana Addo a ɔwɔ ti so yi, ɔno na mo nyinaa na moyɛ campaign sɛ yɛnto mma no, ɔno na ɛbɛsesa ɔman Ghana. Nana Addo, ɔnie. Hwɛ deɛ ɛrekɔ so ɔman Ghana korɔ no nkyenkyerenkye ɛnɛ AG office a yɛn nyinaa yɛ respect hɔ ɛnɛ hwɛ AG deɛ ɛrekɔ so. Wokɔkyi obi sɛ minister of justice no wakɔdane minister of justice yɛka a momma yɛnka Ashanti region vote a yɛde ma mo monka nkyerɛ sɛ yɛso deɛ yɛayɛ ama mo nie na afei moka sɛ sɛ voter region voter region yɛka kyerɛ Ghanaian sɛ John Dramani Mahama 24 hour economy ma ɔba ɔbɛsesa Ghana ɛwɔ sɛ wonyɛ obi a ɔbɛ think outside the box te sɛ John Dramani Mahama na ɔmmɛgye yɛn mfiri nkoaso ne korɔ no ama mu a Nana Addo ahyɛ da akyerɛ a ɔwia Ghana sika a ɔpɛ sɛ Okay, we don't know about that, whether Nana Addo wia Ghana sika. Civil or criminal proceedings may be instituted against a person within 3 years after his ceasing to be president in Ghana in respect of anything done or omitted to be done by him in his personal capacity before or during his term of office, notwithstanding any period of limitation. Eti Ghana ha woyɛ ɔmampanin na sɛ wofiri so a after 3 years, mfie 3 akyi no, criminal or civil proceedings can be taken against you in court. There are exceptions. Hello, good morning. Good morning. Meba kyɛw hwan nie? Pacha me din na me kasa firi Maame ntie wa nɔpɛ. Ɔman meda wase paa. Na follow akyɛ papa papa wɔ Kesben. Ɔne ayi Libya Burger ne Alibaba ne ayi ɔkɔɔku mu nyinaa. That's right. Meda wase paa. Tɛm bia mekyerɛ a menya wo. Ɛnɛ deɛ wanya. Ɛnɛ deɛ manyɛ wo. Ɔman. Yes. Meda mo ase paa na adwuma adwuma pa a moyɛ. Okay. Ɔman me fira gyina ba te mɛma memfa nkɔ nɔf kakra. Pakyɛw ayi Asebuba ayi Northern Region. Wofiri ayi Natako kyɛrepene a. Pakyɛw amrɛ bɛsa agye ba bi afa. Masa almost 3 years ni o. Masa ɛbɔ bɛ ɛbɔ bɛ sesa. Adɛ sɛ ofiri cycle, ofiri moto, kaa kora ntumi nkɔ. Masa almost 3 years ni. Nti aseɛ. Nti polisifoɔ wɔ hɔ yɛ dɛn? Masa yɛka biribi a ɔmo nni ɔmo obia na wɔbɛtumi akɔgyina wabɔ amanfoɔ ba ho. Masa de bia police armed robbers ɔmo agye hɔ afa. Okay. Aba ɔmo akasa hɔ nom deɛ yɛ yɛ yɛka Ghana ho. Masa ɛbɔ bɛyɛ sɛ sa wontumi kaa ntumi nkɔ o kaa bɛgyina wɔ. Mebakyɛw wosi area bɛɛ pɔtee. Ayi Natako fi Natako kɔ ayɛfɛ no sɛ kyɛponi a. Wofiri ɛhe fa ɛkɔ Kyerepɔne? Wofiri wotra wapoli ɛkɔ Natako a. Natako. Aha Natako ne Kyerepɔne mfimfini hɔ nom ayɛfɛ no sɛ Pabi de Jagbali. Ɛhɔ nom ɛnyɛnyɛnyɛ more than 3 years no. Mfie 3 ni na da bia armed robbers. Na yɛ sɛ ɔmo agye ɔmo agye ɔmo agye saa bea nafa. Wo deɛ bisa ayi Kyerepɔne fo ɔmo a ɔmo di cars bɛɛ dwira no. Masa ɔmo nya duru ɛbɔ sesa kaa ntumi nkɔ gye sɛ kaa de park ayi ɔwɔ na na polisi polisifoɔ no ɛ ɛ sɛ eduma bi a yɛsi yɛwɔ apolisifoɔ a ɔmo ɛyɛ patrol a ɔmo ɛbɔ ɔmo ho ban de mo kɔ adan ti no. Masa polisi ni bia ni wɔn yɛ saa adwuma no polisi ni bia ni wɔn yɛ saa adwuma no. Okay, ma yɛmfa baako na yɛmfa dwumadie no nsia. Hello, good morning. Good morning, Ɔmanhene. Pakyɛ hwan nie? Ɔmanhene fɛ mi Ima, mekasa firi Kɔdɔngo Market Junction. Ima, ka w'asɛm. Ah, Ɔmanhene, Asante Atem Center, yɛwɔ problems bebree. Ɔmanhene, yɛ ambulance, ɛfiri December ɛbɛsi nnɛ, yɛ ambulance na sɛe a, yɛsɛ yɛn ho nka yɛ 7,000 cedis bɛsi nnɛ. Yɛ Asante Atem Central ha, te sɛ yɛ ambulance ɛnyɛ adwuma. Nansɛ ama panin bi koraa ba ambulance agogo na ɔfofoɔ deɛ na ɛbaeɛ, ɔba bɛduru ne nipa no wafiri mu. Nti Ɔmanhene, fire service nso, yɛ fire service nso kaa, ɛno nso ɛfiri November mu bɛsi nnɛ, fire service kaa no nso anya problem a ɛno nso ɛnyɛ adwuma. Ɔmanhene, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso yɛ Asante Akyem Central Hospital, ɛmono a yɛasi ne foforɔ, Ɔmanhene, obi hyɛ theatre ne adum light a yɛni standby generator a ɛtumi power. Ah. Yɛsi ɛkɔyɛ obi CNC, ɛbɛduru hɔ ne adum light. Hello. Hello, Ɔmanhene. Ɔse Kɔnɔngo Hospital mono no a Nana Addo bɛbia no, mo ni plant. Yɛde plant wɔ hɔ, yɛdum light. Ah, woyɛ sure? Yɛdum light ɛne ɔman ne wobɛtumi ayɛ underground check akyɛke ahwɛ. Ɛɛ aberanteɛ bi yɛ adwuma wɔ hɔ. Mene ne paa Kɔnɔngo. Frɛ me. Mate, mate ɔman ne. Yɛkɔ so Asante Akim Central no deɛ yɛhu amane o. Afei deɛ yɛnni leaders, yɛ MC ne yɛ MP, yɛnhu deɛ wɔde yɛn yɛ wɔ kurom ha. Alright. Abusuafoɔ, yɛde mo bɛsi ha. Yɛbɛda mo ase. Ɛfiri anɔpa ara na mo ne atena. Yɛma mo kwan ma mokyerɛ mo adwene. Deɛ moaka nyinaa, mpanimfoɔ a wɔwɔ Ghana ha, wɔate. Deɛ ɛwɔ sɛ wɔtu ho anammɔn bɛtu. Deɛ ɔno nso so bɛbubu n'ani agu soɔ. Na mepagya me mu no, mɛsrɛ Dɔkta Mahmood Bawumia. Mesrɛ wo Adaworoma, te w'ani hwɛ NABCOfoɔ nso wae. Vice President, ɛyɛ w'asoɛyɛ ɛna wonam so ma aberanteɛ fɛ no Anas, Anyas. Ɔne ɛne mmabunu bebree ka bɔ mu. Eh, coordinators bebree, regional coordinators of eh, NABCO, district coordinators. Moyɛ adwuma. Mmeranteɛ ne mmabaa yi biribiara ba awieɛ, wɔn bosome du ɛka, wode baako bae, mo kaa sɛ mobɛhwɛ atua. Sɛdeɛ wotumi yɛɛyɛ a ntɛm so nurses atumi anya wɔn akatua yi, boa na NABCOfoɔ so nya. Na NABCOfoɔ no a wɔaka fie no, wɔyɛ bɛyɛ 40, 42,000. Saa mmeranteɛ ne mmabaawa 42,000 no nyinaa no, wɔn to aba ɛyɛ yie o. Ebi yɛ NPP foɔ, ebi yɛ NDC foɔ, wɔn yɛ Ghanafoɔ titiriw, ma menka ne saa. 10 months, asɛ 9 months, wɔn akatua ɛmmae. Bebree hunu amane, wɔn abɛtena fie, wɔn nni adwumayɛ. Sɛ motumi yɛ nurses foɔ deɛ ntɛm, atikyafoɔ deɛ ntɛm a, nursefoɔ didi ɛyɛ yie a, NABCOfoɔ nso didi ɛyɛ yie. Your Excellency, Vice President, call the shots at the Ministry of Finance. Na NABCOfoɔ no, momfa wɔn sika ma wɔn. Ɛnyɛ sɛ sisie kɛseɛ paa ɛna mode wɔn nam mu. Mede mo si ha, mekyia mo nyinaa. Enjoy your day. It's time for food time. God bless you. My name is Kwesi Nyantakyi.